I thought I was Nikwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, being full so the gentlemen. In Pepe, Nano Zinzan, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds a baby, you shall on page my can no I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. Community sanity. Okay. Now, once an America says, or more penny for no scapa, but I say, me want to say, more mudi mu eko koshemo mu be free mu na money we. Mommy and America say, ebinum edi for occult. And ebinum a year day. Ma unse obonsa mo cha dia. Unim say and minya 100 cities. Midi on dream ho. And minya we, but mommy ebinum de ebinum to kwan. I don't know young for to kwan. Mommy 2017 na man be otama TDC office. Nanko de make. And my sister Penny Penny. I don't know the man no ni subia we woman tia. No me boy my sister man me do me na se bo mama ni say this is the situation I in my room and when a lady me ko 20 say bia me hia bibia my nyan yen bo na yen hwesene ye be nti papa no e cast of the me 2017 and my sister so otutu kwan. Then time occurred my first work was Switzerland or South Africa. It was I didn't know me enko because I didn't know it was South Africa. This is me corner in the idea me jai it's my papa no cry also on why he say obefa obi ba that in the two coin either say okokune and also the me koye sadi na bi so mo bia nti me sister me ko ka chen say me ma me no ma mpene no not to say it's me basa mua nti wono se say na wo ye oba berema ana na wo ye oba mommy me bottom ni oba sai yes but me realize this seven person nanti sa mama no because na we dress man no we yes an penifo no mo from our meetium suspect wom and mommy one thing is so obi ba akola obema not the man tema momo nyane sa me kana no me sena tare wonye ho san bia so ye no ho gelespe so mo ni kono ho na otia no otia na manani bi kwa na ye hormones na bia na onto sa bada the moment wo mo be hu se oye no ho mama no ya na mo feel say e bi asa na otie na mo approach no yes so ultimate obu o ne ba krawa wonu na said onwia no obubu ni ti and mommy I don't know spirits ka this Kafra pa broken head
irresponsible fathers na aye bibi. Mommy oba cry oba pain. So what they do, yeah, you say you lubricant. So say come lubricant. What the yena a slip and my very way tiny a panty. What the yena won't pain or the rat or tona a large a hono. And my hono it be. Na ma woto kwan ni bie. Yeah, no matter how it is, you know, it will be Yeah, sa ya wono wontie. And the more now, you know, not a hono a normal like sebi obadi ni bino. So you never go for say bia a year na sisi ibino kwati mi koma ye omubema no if you hona omaye it say obadi. Because ye ne be man free ho na ya ye ne te se oba dia tokuro dem abetumi de pepepe sa ene eye fiada bojaye na je se fiada bi eye guy e fiada bi ede no kwasem se nyame adom aboaye wahwe so di akodi abadwoada ebinada wukuada yawada ene efiada yada so ete enkwemu ana eye otwedi aponya nkropo no ada na dawroma nti yede aseda ena ema no bebia wo bia no mame enkai wo se aha Akoma 87.9 FM Akoma mo nsam dwumadie no ebre no enya ayebe se yede ebre wo enu nti bebia wo bia no je wadwa no na gigidam tenamu na afei hwese ubetie mako ene na badwafo kopem se no miensa ebebo na ye dispose enso ebeto awo so sabre no na abusu apani samia champo shores pepe little Mohammed team no ubon se wonum nyina nso abademu na ne awuhwe nyina no ye de ama wo se de esi etie no ada enu nti kame ho sabre e wo Facebook Akoma 87.9 FM Facebook no Akoma 87.9 FM follow ya and like, comment, share. Who follow na wa like it, wa comment, no share my YouTube. Akoma 879. Subscribe na emia notification bell na so sabaya. Brand so na yet na sini de tumwa. Onso ubenya notification no na wa share wo hwebie no na wa share so ama foforo enya bi ahwe nti sabre baby awo bia no kame ho na Free FM 97.5 ewo tachiman manager dache hene ne nadwuma yefo make us one so edi atomodo ya tachiman fo nyina da etie bie na I'll say Chrome TV demo live won so wo hwe ewo Extra Fan Club ewo Hamburg Germany your boy Chidom Nikki Pizza Fan Club GH na UK wono so boy Chidom pa ewo baby omu wo bia na nakua koko ewo ha sanso na Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa wonum nyina aye krado ewo ha Ishmael Howard na ebo mi Chidom se producer and afe Belucci and the could be Tuesday and so at the eco social media and unti sabre baby a wobiano wodia and say obeka me ho na also eco so no utie no na wo de wadwenkyere eba ewo WhatsApp 0245 301462 0245 301462 nti wo de ba mehwe na makenkan de amount na bibia etumi aye kama na meko na mene me maame bi ne me nua ba bi wa ha akodi enkomo na asemu a wo mo de ba ye no wo mo aka ni nyina kroje na fe ni a ewo se ye fa ho de ema wo no ye nyina yakabom aye de ama won sabeya oha no etu obetwa na wobi anso ebetumi ade ne ho eno ene ni a ye ti ha se ye hwɛ se wobi a wo ha wo a wo de beba de se de tie bia no ye be ye hu bibi de amount na bibi atumi aye kama enu nti no yenko na mene me maame bi enkonkodi enkomo oba pa maame ma wakwa aba na pomo te sen da nyame ase udin
Ejapa. Okay. Mame, me pacho. Also, me wakwaba. Ana mako. Within The mama. Mama. Pacho me the mama. Yo. Mama fihin in a buy. Me pacho me fra honjo. Ahonjo he ya. Me pacho. Oh, I see. Antoa honjo bonyo. Antoa honjo. Yo. Enti mama ene ye mama hwan na ebedi nkan akasa. Me nkoma mama. Okay, enti mama awia ewa akoma mu nsam dwumadi so. Mako awia ite. Boko. Me nini ntinya mu fancha me kakra. Mane ha. Ya na mama ni ayesa na me kasa. Mate. Me pacho be na kakra ni. Me de masa bi pata mu fa me ni are. Me ni ha me sa ni koyi me ni free. Enti sika sam na ye de ma me pa. Enti asore fo boa me. Dia kan netin. Ani ali batamu. Na sana ye de ba batamu no. Na ye fie ye wo sika wo sanka. Abushia no di boa me. Na me sesa ba ko ka say. One penny ama. One penny ma blenya. Em fa sika be blesa anya da ma me. Me ka che blenya sa one ma sister libi. Me ka ya blenya antuma se. Ana me de me guso me hwa me we ade. Emu wana the time I course mon kana me de ba. Me de ba so ajamo ani me ama. Mo bua me. Na ni gna say. Me sister ne say. Me ba ni bobolity. Abra kwatu. Ama ma ba be guna ni ma say. Ama frefo ye say. Wo ye be fo. Enti asasam na me de aba me aguna ni ma say. So obi jama na ka. This me ba. Mama me da me ka. On fan chamita. Ma ko mi de mi mu she. E branya nim. Ana me te say. Wo yes one fan chamita. No je wana ma. Wo ye ne de. O di ja wo ye na ade. Wo koda wo ye na ade. Wona ma fom kwa ma wo ye na ade. Ma ko sense me ba. Me no sika no ko hospital no. Ye try me best in me. Me ni asa wuna. Me yitra ma wonti me twa wa. Me ni awoto me na 5 months ni me nada. Me ni di me nya hwe. Enti wanya ma me say. Me se sane so wan fan chamita. Sama ma me sanitia. Na ni tama ko me di aba. Sama mo me na mo pala chobi mame. A chope ti na me ba ye. Sa me se sta panino no. Me ti me nya ne bonne. Enti me pa mo chow. Mo ka cha me sta bra ko ni say. Me pa mo chow de wa kaya no. There was some bayano, and one I made the abadamo. One me, Namin promises are not show. Some panicho, me ba mamma bonny baby, and also was some of them in buy ye. Met dear for bonny baby. And Abba, ma ko le ma semi na no. A chopa na me dinam. A chopa kurachi. Me sa le fancha me wate. On fancha na me ni se o no nim say. Me no bonita. Anka sentia no. Asem ya rias na de ba ya ria. Anka we ni na emma. Na blenya tie mi a. Ka nuri ha. The bla blenya me kai. Bla blenya mani bi sika nya wo dia. Ne ba ko fo dia. Ye nyina ya dia blenya me kai. Ma ko be je di say. Asem na sie wie na. Me ma ya lia wie. Ya de be sie wie no. Afa na blenya ko mani sika bi. Fanya blenya na bua so na ko mani sikari bi se mani mi yitra wa ma ko wuntimi jo ti me samu a umpa mi sister cho mami a cho pa na me ba ye umpa na cho mami so wa fancha me ma fom anya ni ye so me de ba Ma me wo de to wo be ka wo de. ma anya ni ye so me de ba ha say ma mi bebo ni di ma fla force abo ni be ye me pa mo chawa mo pa me sister cho mami na me won to me pa mo cho na me hu na mami ma ko me no ti na me de ba ye Yo, me ba. Me sa ba ho. Ma me. Ajapa. Na me ba. Wo ko ya de na sie.
The choir, dear, say I refrain one more that woman to us on my end. I refrain one. Nayana, but in a me banana, what in a no ha. And so I becca say I could good and no more say. I could good and no more some uncle for Bonnie Bay, yes, or cry by a bon bay. Yet, most of cry what I'm on the bay. And say I'm messing Pia Cassiano Swa. Red Cassia, so I'm a panic show. I'm a son of her, so I never you for. No one war yanoa. One fire home chair. In a panano. No, but couldn't be on a back home. No, but couldn't be a when this only be a dassy. Tea any panano a bahan. No, but could be on a back home. Aja, A deeper man in your bed, any panano. Send the panano a bar have a say no. Aha. or some more best say no. Ah, ya ba my friend for about baby. Ha. So me buy and man, cause one warrior could on it that mean to me can be that. Yadiana abba. Enti buy any dear. Miss Ramon, me German young people for host and some banner on fan cheme. Me banner no, on from your mamma, nam some fanya back. Now some na buy. Mammy, Me want to buy ye. me ba, oh dear, me kakra, why? A bedding hujuma. A kingdom about Santa, Yanni, the kingdom galley capsules, snippets, no abba, a BC immune system, no a stress, and answer arthritis. When I know one sa a yana ayetiti hypertension stroke, a ye akoma yadi and answer cholesterol, what that were my a draw was a one of your kingdom galley capsules and the bitters no na etumi abo we ye papa na e wo just watch you 15 years kra e bro e sign adwuma pa e bonti no kwasem say e da so da e wo just so kingdom ginseng power capsules and so and ye be ma wa ye mre won pam osisi e na e ye wo ya anasa e ye mental stress ya wo de e ye kingdom ginseng power capsules no tremendous capsules so de oh and ye eboa ma yi yakosu ekumanmu wo how bia de wo mu na just infections no e ye free wo na wo ko fichira fichikomu yaw enkaboni bia e wo ho no wo dia any tremendous capsules no ene bomodia so betumi ama wo saka kingdom herbal center enupa yi ebi kingdom co capsules no e ye koko eno so ebetu asisi yade anasa e ye mutim monunu bi ono no mu a wotunu sampa no ne de dɔɔso na so kingdom no de demufu a wobenya bi atɔ e wo pharmacy ne e ba shop bia mo na so frɛ 0597 298855 0597 298855 na ema onsa enkebe eye Dr. Codivoire Herbal Center Dr. Codivoire say me kan cho sesese de waba na nsɛnum no yanum bi efefefa ni din no anache say wo mo de bubu nkrofo fa so ani titu no original Dr. Codivoire bam no ebi akwakoye bi na sa bam no de he ene ye fanyiram o de be fa ho afe o ya de no kwa afe na e be kese se na ye fake yo they say the original Dr. Codivoire bam no wodwa so enu ntini se wo nu ni se ya wadawro ma eya no watwa enti se wotwa sa de to phone so a na wo kwa ko bibia to a na de akɔpɛ de wo to no wo nu se sakraye bi wo pɛ wo jai to na ntempa no a wa frɛ doctor na wo de akyerɛ no obehunu so obɛkyerɛ se da bi we ye fake we nya me de ni bia na wa kwa to original no esa se original no de bo adwuma papa sanso na Codivoire Herbal Center doctor owo ekunfi etuam ukọ a eno no wo yade bia no ye betu ase de ama Fred doctor was 059 810 0244 059 810 0244 na any Dr. Codivoire no ankasa any enkobo mame mamo akwa ba bi mfamra Akoma 87.9 FM Onua TV mo hwe wo ho ye makwa ba enafe Osai TV so demo air live TikTok ye Kenwood Media ubehwe bi ewo ho na bibia etumi aye kama de ama mame ejapa aha enti no na wo say mo sister kunadu ebua oba pa kunadu yi adom wo ba na eye wo be sister eye wunua Me ba kunadu ya wodan me ba no me sister ba eye wo sister ba wo sister Penny na wo sister Penny sister Penny ba okay na asebia ne mu nchiremu because so the mobile ye no mu kire nsemu ansa kakra na ne ho ba mu
Nti opese moba katre etiefoɔ sɛ asɛm a mode baayɛ no ɛbɛkaayɛ no ɛnyɛ nokorɛ me so masipi sɛ moka gu ne ho fi na yɛ asɛm bɛn memfa sɛ ɛmfa no sɛ yɛnkɔ na yɛ asɛm bɛn na yɛ sɛ na meka sɛ ɛdan ho asɛm ɛdan dan like ɛyɛ dan ɛdan me wɔ fa dan ɛna me bɛyi na ɔtema mpɔnten te taamo no so yɛ no taamo no so yɛ no na wɔfrɛ me sɛ maam yɛtumi o ɛna m si yo me sister wɔ hɔ saa tam na ɔte ase nti ne mekɔka kyerɛ me sister na wɔfa dan no si hɔ nti mekɔka kyerɛ no na masrɛ no waba bɛdam me sister no wɔ mpempem ne ti ɔka sɛ o sɛ dan ne si hɔ nti mefrɛ me bɛrima no bɛdam nti ɔbɛda mo no na me sister te aso ɔbɛda mo ani ɔdam sesi asɛsɛ ɛkyɛ sɛ duru mmerɛ bi no ama me no wuyɛ no me wɔ hɔ na me sister me ba no ɛbɛka kyerɛ sɛ waso da yɛ bi na da yɛ a wɔso yɛ no wɔso da na ɛda no ama madam no samanfo sɛ wɔn ɔpɛ ɛda de nti yɛpɛ ɛda de me yɛ sɛ ɛda ne deɛ wei tutɔ mmienu mani ha ne ɔhwɛ ne mankwara nketewa no papa dwane agya no nti ɔbɛhan da akora sɛ wontumi nyɛ sika han da timire papa ne nkwara no wie sukua ɔbɛhan da ɛkɔɔ so a na yɛde egya akyerɛ die no nti na ɔte hɔ na wɔte hɔ a na kyerɛ sɛ baa yɛ a afei deɛ yɛyɛ dan otu kɔpɛ da atena mu otu kɔpɛ da atena mu nti na mɛka sɛ sika no kasa sika mede ka kɔgye 20 million yɛnkɔ mede ka kɔgye 20 million nti na mebɛkɔ baabi na mka sɛ mama sɛ deɛ aka no wɔn sɛ wɔgye 60 million nti 60 million 20 na nso ɛna ɔkɔ obrenya no hɔ nti ɔkɔ obrenya ɔkɔ sa kɔkɔ obrenya ma ne obrenya se wɔn kɔ kankyere wɔ nua yɛ abrɛ kɔ adu wɔn kɔ kankyere no ansa ɛna wɔkɔɔyɛ wɔne onua baako kɔ nti onua baako kɔɔyɛ no ɛna ɔka kyerɛ sɛ ne wɔn kɔ gye bi ɔka gye bi a ɔkɔ ne sɛ brenya ma ne bi a wɔn nso wɔma ne bi brenya so ma ne bi nti saa time a wɔma ne bi so ɔsɔ yɛ sa kɔpɛ bo so ɔma no na kɔyɛ we 20 na 5 million 45 million ɛkyɛ saa nso nti ɛbɛkɔ abɔnten asa kɔpɛ bo so asɔ so nti yɛyɛ no mekɔ me ba brenya hɔ sɛ mesrɛ no enipa deɛ wama yɛ bi a wo so ma ne bi me bɔ me bɛ bɔ sɛ wama wo bɛ yi bi a wama ne nua no nso bi kuna du nso bi ɔno so me bɔ me bɛ bɔ nti deɛ yɛ sɛ agya wɔkɔ deɛ sɛ bibia obi abɛsɛ bibia yɛ na ya na mete me ba no ano sɛ wɔte anim hɔ a yɛba ha no yɛte anim hɔ ɔse yɛbɛkeka nsɛm bebree amatiafoɔ akeka adidi na atɛm aborɔborɔ ne bɛyie ɔnso yɛpapa yɛsu yɛmɛka bayisɛm nti yɛmɛka bayisɛm nti afrafoɔ abɔ no bɛyie atiafoɔ so abɔ no bɛyie nti si ya atiafoɔ bɔ no bɛyie sɛ ɔmo so ayɛ dɛn wɔyɛ bayifo ɛna meka sɛ wɔde sɛ nti si ya mɛsim pie so afidi kɛseɛ so ama mɛpa kyɛw a wɔmfa no ho nkyɛ ne da ɔbɛtena fie no na ni yɛ ne ya ɔbɛtena fie hɔ ɛno deɛ sɛ no wɔbi bɛseɛ sɛ deɛ mepɛ sɛ meka kɔ no sɛ gyina Onyankopɔn mɔburo ho so srɛ mu so ɔbɛtena hɔ baabɔkɔ adura so ɔbɛtena hɔ ɛna ni no baa yɛ saa yɛ dɛ sɛ no deɛ mepɛ sɛ meyɛ wɔ mu biaa Marcos mepɛ sɛ meyɛ biaa ho tɔ bɛba ɔbɛyɛ bɛnya na ho tɔ no ɛyɛ sɛ maba megye tom sɛ nfam de ba yɛ ne nyina nyɛ dokorɛ ɛdan no kɔtena mu no sika no abrenya de ma no no ne nyinaa nyɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ bɛka ayɛ saa yɛ sɛ deɛ obi bɛseɛ tinam sɛ maako sɛ ɛnyɛ nokorɛ ni sɛ nka mo nso mo bɛkasa ɛde egu ne ho fi me deɛ mete mba bi o nti me deɛ wode bɛda me no a wo bɛka no ɛnu bi na meka ɛnu bi na etiefoɔ nso ka sɛ wote aseɛ nti sɛ ɛnyɛ nokorɛ adan bɔne bɛn ɛna konadu ɛde ayɛ mu a mutumi bɛka nsɛm sɛ edi gu n'anim aseɛ ɛgya pa me baeɛ no
bɛyɛ deɛ ɛna no mankasa ɔno so na ɛyɛ akɔdɛ daabi asɛm na kɔfa asɛm baayɛ ti deɛ kɔfa baayɛ ne nyinaa medwa mɛtoa no de bi ma nkɔtɔ dwa kora mɛgu ne dɛm ha mapa me ba ne kyɛw moma me kwan so ahu no usem ahu yanko abena kuradu okra wonemu waso wonai ai facha Efidikasi yi so wiase amansa nyina obi a hwebi obi a tie bi munimobo na fa chano munimobo yi free wo mu kuradu ai wo mame dabi ntini yanko mu no yo what's in my radio so yeah answer wo and that day me ga me twa say be a channel wa me slow facha nine padu abna ya be a facha ya be a facha hey another day ga kwa me eye ya pa kwadu kwadu minimum sa wo hwe minimum sa na hwe minimum sa nua no wo hwe minimum sa na afo no wo hwe minimum sa asonefo wo hwe kwadu wo maame na ne koto dwagu fom no wo maame dabi ojawo toa ni obia onyankopɔ dine so ka ho so se dani nyina che na wo ya mamo ya de na aba ya de so se na dai ya de na dai mo ha aye na nkora na mi hwe ready ne back wa wa support na wasra wu abagya iche na de cha na fa she nche mama eye awo ajapa tina se menim se sabre yenua ba bra konadu
ɔhwɛ anaasɛ ne mma nso hwɛ ne nafo no mo ɛhwɛ menim sɛ deɛ wɔka sɛ bɛyɛ wayɛ ɛno Uncle. ɛdeɛ na wɔka wo maame ɛna ɛda fam yi ɛdeɛ na wɔka kyerɛ wo nua Konadu yɛ wo nua panin Pasha. Mr. Demekan say, I chop a 19 nearby. Said yes, be our fan chemi. Mr. Nano family. Na must family near said near Tiano. It says, I asked my abaya. Many to me, say, many from on fire and them. Because I'm Tiana, the only. And to me, panic show. Oh, the mopo. No one fan chemi. Yaya Bonnie. Ya dear phones what to on fanche. On fanche. Me patron. Me patron. Mo twa ntragu ne so. Me tragu Mo ne di so. ntragu ne so. Oh, ya did Wa try. kan ye nya afa ne No ho. question. Ama man say nyina hu ne so wo pa bonfo. Oh, ya Man say ya. nyina hu ne so wo nye wo Ya ba ya ni ade. But the mo kan ye nyina so nte sa. Marco ya jatum. Ya ya from so. I'm not telling. Oh ha dwene ani aden wo ye ni brefo ni ade ente sa. Antesa. Nimina antesa ya tro. Ya tro na mi try. Anya say. Si on fanche. Ye ba ye be frɛ no ai ye ba ye be frɛ no ye be frɛ Konadu ye be frɛ no ye srɛ oba Konadu sɛ won hu mmɔbɔ na ɔmfa nkyɛ pa Konadu yi adom oba pa otomro sie tuntum sɛ yio ahofedua hu mmɔbɔ wate oba hu mmɔbɔ ne fa kyɛ wate ɛyɛ abushia obɛɛ ne den ye ben adua ben na etwie but nso ni me ya agese ni ono nam your ben wo mame fa che why yeah pa oba Mami, na pomo to say Eradi adum bibi aboko. nyame adom edanya me ase ha mo aye o Wende. chato so aye o Eya, yenkwa eya. Medase mami. Eya. Etiefo ene adofo tonchi aso ye na sabe mede wo edrei. Metina sese dia na meme nyina ati mayo mu dedede. Metina sese na meme nyina ba bi komu ebo mu tokom. Na last week me buy me ka say eje ebo eje nya ba bedru. Da ne da ema no efra wo mu de doctor anti da ben na yenso ye benya ye de. Ema no so twom de ema no so twom de akadwufo wa say de ema no atden ne ema yenso ye de ni tonchi kofa bai. Akwa tonchi obapa capsules aba. Tonchi obapa capsules edro we aye emadru ane a efi kontonchi aso ye ebaye na edro we eboa ma oba wose woni atenka esiesie ma ye nantem aduane ene ma ye nantem aduane eye de bronya twam na ye nkra de afe na mpanyifo adru ye so Easter na eba na oba ne nantem aduane ye de ne de ne ko Easter na se na nya de sebi otafrache ne de anyinya eno nti se oye oba na se sebi otafrache o nantem aduane bibi enkoyi tonchi adaroma ye de made aba tonchi obapa capsule so hwa ase de tie nie ane wo de wani twem e wo Asempa pharmacy Adum PZ baby ye nua mema ne ton phones na obenya tonchi e made ne bi ato tonchi Adum PZ Asempa pharmacy ewo honom afei Seba ewo Abrepo Junction Santase taxi rank honom no Seba Abrepo Junction Santase taxi rank okwa obenya tonchi ema de ni bi ato Little George ewo Tema Community 5 Little George Tema Community 5 obenya tonchi ema de ni bi ato Okanshi Drug Lane pharmacy shop bi wo bia okwa obenya tonchi enu ni bi ato Sunyane Tepa Gwoso baby ani ayom so dade so aba akrodie baby biara wo bia wo de fa phone na boy number no etwagu ewo TV no eso wo frɛ doctor say doctor me wo baby say me petonchi e ma de ni bi ato ye number no 0553 51 11 59 0553 51 11
0800-222-1259. Tonchi o tonchi atadwufo wa ene manso atedenne asantefo yi asensa boss ye wi ane enwie ye medofo pa yesanso kura tonchi cold capsules. Tonchi cold capsules obi akoko afifiri ne to ama moja epram no edrowei ya soahwe na ya gia tum se oye na FDA fo so ahwehwe no magia tum se edro no ye wonim obi akoko asi ne ti wano kwan koko nti moja epram no oja ne ne ana ne kokobo eyi aba koko agi ne nima boso koko agi ne koma boso onipa biara koko nti sebiota frache na ni modua no ofere se ode no nko ebe nante dane daje se ode bibia tare so wo ye be ma na se koko nti ama wo tete obi yam timi bono krodododo e koko nko a obi timi posa nani koko na ye ne sa obi asom timi ye ne hene obi mini mutie me ye ne hene odofo pa tonchi cold capsules for nitrium e wo ba bibia eton oduro bi anasa frey na ye nche oba bia obenya bi ato tonchi cold capsules e habama ne de aye koko aduro tatashe ema ne se aduro we eye tatashe wona wanum koko ne so se wanhia emema ne so so omu krom se etwitwe merofo pa ye ya di country yeti eye tonchi herbal capsules say na etie emema se bi omu adwunsom hawo wonim obi owo prostate problem odwunso ntentem eduro bra nipa nyina da no na osore adwunso obi nso wo hono ma one oba edi mpaso agro na ne beema no sesia ne ho adwodwo wa de bepima pim still na ne ho adwodwo wo ye beema wo de si ania na wagye mu wo sisi mu ayemra me se wonum tonchi eba capsule se beboaw ama wo sisi mu ayeden na obetimi anomadro me se ene ye fiade obi atufo mentie Friday ye ntufo enu nti memme me ka hwo mo se monfo mani twa mo ba bi eton adro bia na monkope tonchi eba capsules ni bi ento enom enra me bowura radio station bi na obi ba ko honom me de ma no enra me ko wo se abi menim se mo adro nse ebo adwuma sei menim se memme adro ni bo adwuma se nam se hwe se me ka cho tonchi eba capsules ebo ma memme mo sisi ma ye mre ebo ma be ma se bi odi bo ania no wagye mu be ma wo prostate odwunso ntentem onipa biara ye de rubber ato ne be me no wo tonchia si the rubber to be me man na say ya catch us wo prostate o prostate no ye kese the more na ye kese da ko pene the rubber to be me mu me ne wo tonchia beto tonchia back capsules no ebi for your number no TV no so ne nche ba bia benya bi ato me se me man so mu kura mu say twitwe eno ntimi nua me man no a opese osisi mu ya den obo adwuma eyie opese no dofo ededa ema oba no enije opese wo je wo 3 points e won paso wonya tonchi e back capsules me pacho woni mo bi owo prostate me no wo tonchi awadro we nkoto bi ema no adro we eboa ma entini mu biebie na moja enya akonya di afurusa no wontinum eyie eno no sa na wo be ma no obos na so we agina ne na so na kasa che wo se onya tokro bi ma obewura mesi o ma obe ma nimbu oba na ntematan Minua ma ne nantam aduane ma bema aba dedede no emebu honom aten eno nti bema yi metu ofo wo benum adura ye frɛ tonchi herbal capsules nunum bi na mo prostate ho eban ebo prostate ho ban na wo sanso ta edi mpaso agro bema de ta ne oba eneda wono oba eta di mpaso agro ebo ma prostate na hode ebem ebo boost immune system no ebo ma wonyini che ebo ma dane da wonya hoden eno nti wo ye bema na so wontimi ne oba eni mpaso agro encha edro we kofa bai okogefo obeko agyew lawyer kese pa wo bedi wasam e de amount eye tonchi eba capsules eye habama na ye de aye eno nti kope bi eto enom mesefo oni hwemo wo ba bi aye anase ye number ne gu TV ne so frey na busa ye kosa ye beyi wano busa ye baby obenya edro ne bi ato ye beyi wano tonchi oba pa capsules oye oba na se wonte de watenka akwa akodi akire menua ba mesrew be ma bi wo hono ma onu obedi mpaso agora eye once na wo watenka akwa akodi akire nje so de boso miensa de maw wada roma ne maame anwona amaw enu nti oba de ye ne oda ba akopɛ wo se wote de oba de e wo se wo hu dofo ani ma preko pɛ enso ma bi sane begu na ntem a wo se be ma so mu a ohimfi on me hofo na enso obi de na himfa ye se gase se denden as a rock of ages ba bia Yesu Kristo kobutu ye osun ye no aha wa himfa ye se denden be ma so mu aseme de mente de be ma no obede da sade aseme de mente de be ma better front o chance mama aseme de mente de menua ba bi eno madro we bi wase wa wari wa mamu 9 4 mesebe de na asem be dia dance yesa wa wo 4 na wo hya ase se na ni fredi oni be ma di mpaso agro eda ye frene de ya ka se mpaso agu de ede wase mo nkyere na mo pekasa dodo e na me ma no adro we bi no me
wɔse mfie bebreni afei na wagye atom sɛ mpa so agudie wɔ ɛdɛ na tenka aba afei de ɔho sɛ mpa so agudie ɛdɛ ɛno nti woyɛ ɔbaa na sɛ wonte dɛ bɛrima so mu akyinkyin atwan chingam fight mɛsɛw ɛwɔ sɛ wogogo ho woyɛ bɛrima ɔdɔfo bi nso no wosɔ ne mu a ɛna me deɛ ɛnyɛ bibia nti secret na ani bibi nkɔ yie wɔ ne nantem ɛyɛ nsuo bi na egu ɛnsansa na agye wo nantem abɔ soɔ obi abɔ awura yɛasabea yɛwɔ ne mpaneɛ yɛde no ato aduro so wɔde aduro no so ɛyɛ okay na mmom aduro no sa yɛabɔ nti na nsuo bi ahyase egu no na nka firi hɔnom ɛba na hemfie kwan no abie me nuaba mo hemfie no ɛnyɛ te sɛ abele hɔ nyɛ dɛ na daa ne da dɔfo nyɛ ɔmo te sɛ abele aba a siesie wo nantem aduane bɛmɛ na wotɔ wo deɛ a na watɔ obi ama ɔdɔfo baa no ɔbaa nso ma na amɔto for ni kyerɛm ɛwɔ Asempa pharmacy Edum PZ wobɛnya tonchi ɛma deɛ ne bi atɔ sɛba ɛwɔ Abrepɔ Junction Santase taxi rank hɔnom no Tema Community 5 Little George ɛwɔ hɔ mepa atɔ adepa Melcom mepa Accra baabi biara yɛto aduro bi adefoɔ ni kyerɛmu Tepa Goso Sunyane akrodie dadeɛ so aba ɛhefa na awɔ baabi ani frɛ yɛn na yɛnkyerɛw baabi a bɛnya tonchi ɛba capsules ne bi atɔ me se tonchi ko capsules ɛyɛ koko moja pramo koko ama obi afon koko ama obi atete ahwehwɛ te sɛ adwaye ponokura se de ne bi na suate ɛna moja pram no enti koko egu nipa bebre ni mase ɛna ɔba bi wɔ ma dan na ɔde bibia kata na nim de enti akoko enti koko asisi wo kon ho koko agye owedeɛ no abɔso ɛsi otua no kwan wobon sa sɛ okɔkɔbo eyi aba oyam tim kakra bi asɛmato esan sɛ okɔkɔbo eyi aba wo hia tonchi ko capsules me do for pafa phone na boy number no egu TV no anim me patcho fre doctor say si as a doctor me wo baby say ehia fa na menya tonchi ko capsules ni bi at all your number no 0553 51 11 59 0553 51 11 59 oh akra so no afre elder moako e 0248 85 00 81 Tonchi yaba ama my Ghana ye do bibira se nyankopon ya adma dasene e besan so hia nyame ensha papa nyame ensha pa Akoma 87.9 FM Onia TV or Sacrum TV Akoma Nsem Dwumadie no na wo hwe na wutie ne TikTok and Sokin Wood Media and also etwagu ewo ho na ansa na ye beko no na me ne menu aba no me maame bi enedi enkomo na wo asem o de ba ye nyina eye chopa na megide se wona wo mo etie ebra wode wasem eba ye wona wo hwe bie na ne wona wo tie ye bia no wo mo huni a ekoye esa se ene no akoye chopa ne bibia ho nti ye mpese ye besan do nsem mu asukopa na asan akwakofubuo na so wo hwe se de esi kɔ na se de tie bia no obeti ase wadawroma efie ho oda so te ho ana watu tama wo de asem ne bae no na watu afiri wa na wote ho tu na metu na watu na metu okay na efiri sabra no a bepem eneyi a mu wa hai o sister pani o kasa wo ho eba cho dabi on kasa wo ho eba cho dabi na wo de ebia on kasa ho no na wo de akọ dwato a se bia ebia bibi se ne si ye na me sister se nebu ofume se bia me baaye no nkofo akeka nsem se e de afa no nti we de mo pa ne chew ma no mutu sa na mo no ma kompa cho dabi na se wantu sa na mo no de ne hwan na wo ka kire no a onipa krobo mamane se wo se muntu sa na mo we de tell say ya ba yi ni na chi no ye beti pro nye ye mu okọ menua ho mia menua wa kasa wunua no ifi ma okay menua ana okọ no ho ana menua ne ka kira ni say yes sister wala nka ni pacho nka ne ma me mo ntokwe na me besanka mo mi ka na ya tie se di ma me ne ba se di ni setina na busia ba ko na ntokwa se di amfa anya ti me pacho ka ja bibia fa che na fa ma me sa ma me ana me sister ne ba ka sa hwe mintie da
There's a woman call baby, or call you. Uncle Sammy tea. Uncle Kaya, minty that. Now I crown. And yaman soft with your senior. Me soft with beer. And can your best you consider that. Consider that and can be dear my yano. Send me to me call for mammy in the mayor. Me did the amin in the mayor. The baby I may be a min in the mayor. And then a mamma Jabama will say, this is a need me with you. Until I be a minion. Tina was say, you could out to her. And to bring anyone. Now me play me across the baby bringing it. I re-enter me down. To where you have been a car. On one cousin and then the children Mrs. Star. Until you dear with me. Into the Namusama won't so be a the yaw into maybe I won't enter with that. And yes, one on there, yaw. Say be a Obeka or Bema on water because no, you know, we do be on we are. Look at home. She said, dear, what kind of I said, oh, free na kuma mu de cha e na ahoto ebeba Marco no cre sa na ayi mabushi apani brenya ono so de na woye fa ho ono de na sami ba ya kwa ya se nyina no Marco mi se mi tifia ho ana obi aso twa da bia ba hweme na mi ya na de akona betri de wo mo se e fi o mi ko Rabbi, I just want to tell you about Pemmy. Until you know, when I was so fashion. See, no, oh, what did you man? Yeah, pro. I'm from the family. Set here for my omo edrum ye ma ye ma wiskano se fakọ kolebu mebua na efa kwohwe ohun yade na ekosi sen mako tua sika nyina o kolebu samedi be kire am ko kolebu a ko ne o se machine na sen tourist ba 2 months ba mako since then kolebu for me omo si nko ye dan mama meta san ya bra mako tua sika no so dia to ho kolebu se mako obesi akobiem Plata na mako mucha se mi kapla pa kolebu for the ma say masa nyina ka mi empredu so no akọ wa ya ka che se fidie na say machine na say mani okro ni na me space mako mi yitwa wa mutimi be anina ye kuro when you magata mako ana say mi kapla pa ma ba kwa lebu mi dia kwa ni abasa because mo machine na say mama mako just can like say pharmacy ni mako pharmacy ni me baba mu we osuaduma say what about na me say and I do me no so say 4 times and I dey achi dey me ko na oh mako mani ami hu no better say me hu ni ami ni let me do and surgery the Mr. Telephone or be a Mrs. Tanacho one me. Let's say be uncle destiny. Minkas one I am me. A dana something I am contempo. A dana some I am contempo. I am no collect. Nina yo kontompo dana something say yes true na sa my phone mo ba wo munya baby na no eni ade nyina Nina me boy me ka so Mrs. Tanacho. On find chemi. Dana something no collect Mr. No friend ma me. Find chemi. E say o man ye saying. Pacho me ya three. Baba ko say o mu nyina wo e wo won chen. Me pacho you know me ya le ni say so mu nyina dia kwanyaba. Toto no so adwuma ya ba ye. Tourist ni na so abetena me chen. Ono na dress mommy. O mi ama me ye bibia. Bibia wo cha adwuma betena fi.
Oh, yes, I'm saying, but I be man in my dear. Oh, yes, I be man in my dear. And so, oh, mamma, ya dear Ninty. It's one in a buyer. Yeah. What's the stand fan chow na ya on the door so ya on the door so or bre or be crabu crocra. Just say, oh, mammy, a jenny muka crabia. Na the banana so the moon. When J school. Well, yeah, Obianca, someone I will yan or back for yes. Oba kuna du yanka sa wo na wo ya no ti wo dia fache why wadawroma nipa na fom nipa nkumba the cry na wa cry bia ebia enuro cry bibi wo afuti obi a wo de bema no na ne ho atimi ato no ti fache ne mama yensa enkoda me yensa wo bo ne fache no why Debbie Sandra dear any braba ya no edoso enkurami yensa na mama penimo de bia na dwomoda monna ya no so se yakase ye bie nani no de akere wo ha menye ne se wo betumi ahwe wontumi nhwe menua wontumi nhwe What did you? Ah, yeah, Brandy, whom my boy. Then Jack, what I'm passing was a for your tears, and mamma, your boy. About time, let me a young one. Minnie, about time, what I tell you, mamma, one of me with a war. Rather, my what I want, mammy. Hey, say me or you want a wine. I've been a. You may kind of be a Miss Robin Fatchet. Did I say? Kaya when I am born, you so what you so said Jabby be a fat shemmy. Jabby be a fat shemmy. Yo, okay. Hello. Yeah, mamma, na promise to send you. Nyame adom yahu ya papa na asanto awie de enye bone eye wo maame ejapa ene wo sister ena wonom edi dwato aba se ye fancy wo maame so se last year enkomo bi koso a entwa yie mankrofo kan sempi fa ne ho ne omo ka ye nyina na ebosire muka atro enim ena omo kan ye nti omo besra bone fache na wadawroma wo ne wo maame edi nkomo kakra fa asem we ho na de na no woka The minimum they say. At least about 4 days in now. Near me, mamma back. And a matter. And now, phrase me, I'm so. So, no mamma need to come. Now, obi be see a fear after my year a bushing yourself. Until per se, I are cabby a day. Ebeda, yentem. It is as someone a buyer now. Ama. Mammy, we are near your chum. Yes, you mean I are your chum. Me, I make her say, as something in our buying. It didn't even say, me, mammy, me, nana, and me a Japan. As something in our buying, man, can be my nursery. By mammy, the best you want to meet your mammy now. What to have the son and turn and meet her. The chair, mammy, mammy, do one word. Getting the Shabba, when you feel like the member to her and so. And see about Sam and a man no matter and the years of a set and cabinet the Yuna, Yamamelon, Yana, and the near the Yakasa. Mamma, Mrs. Some long over crying. I am a crier. And Tondo or Soria or Junior Summoner.
Into say no crisis or more say on your bay for Miss Dia so in Cabin Manadia. And your baby and no could deny na. The fan is if you didn't so by an hour, Mumegranum. And to my fan say, man, better 3 days na. Mata first in the summer, the mamma, and the mamma here, the Ecasta. But Mrs. Siamino Casa, she baby a mamma in a woman. They see a Medina Quada Sway in a Meno Casa, the Bada Hospital, Mania Brepa. And she means me at the Krama, Menoso Subadona, Honor Kra. Me too, sad that suffer no dear Cosifu or baby, sister you, the Intinamoso friend, the uncle. And to be a woman, mammy. Baby, Kakram in the Mufahano. Na kyerɛ yawudie wɔ wo maame mu sɛ nsɛm wɔ mo kaayɛ ne fa bi no na ɛkɔ akɔyɛ sɛ sɛbea sɛ sɛbea nya do ebia ɔno ɛna ɛyɛ ne nua kumaa yi anaa ɔbɛyifo nti ɛyade a ɔmo kan ne play maame asɛm ne ba na wo ɔmo kan ne play me asɛm ka sɛ tie bia na me kɔ so na me wɔ kra na ntibie ɛkɔ so wɔ afidie ne so by some bɛbɔ mu wɔ yi hɔ na mo bɛbɔ a yɛsan kɔkɔbɔ na ɛsan akɔfu maame bo so ɔte aseɛ ne yɛsan ka sɛ wɔn na yɛ bɛyifo a wɔyɛ no so ano mo de yɛsɛ mo bɛbɔ asɛm na mo tie a ɛno ne de abansindie ne bɛba yɛ sɛ obi na sei mo de nsɛm na saa last year mo mo na ɔba nsɛm na wɔkaa yɛ ne deɛ maame ne kaa yɛ deɛ mo wɔ family ne kaa yɛ mo wɔ asɛm na mo tie ɔno sɛ wɔn sɛnea nka wɔn anɛte ha yi nka yɛbɛtumi abisa wɔn na wɔn asen akɔtoatoa ne yɛde kyɛw patoa so but the more a wɔn nso wɔkɔ kyerɛkyerɛ mu no na deɛ mmerɛ bi no deɛ wɔn ante no ɛnɛ wɔn nso kɔtie o na ɔno nso de akɔ akɔgyina baabi wɔn fa nyɛ asɛm na mmom no asɛm pɔtee no na ɔno nso kɔka nti ayɛ kyɛw pa no deɛ ne yɛpɛ si ehu sɛ bi a nka ɔbɛn wo maame na nka gya wo de phone nama no na wate na wahunu sampa baabi a wɔka sɛ ɔmo mmra na wɔn mfa dwato wɔn pepa kyɛw no ampaniampa no wɔn ma yɛ sɛ bɛyɛ a wɔn nso akoma bɛtɔ ne yam ɛna na me tla o sɛ maame me to no me pɛ ne yi wɔn na asomdwe na yɛ sɛ a me ne wɔ ka asantuwa maame o maame ɛwai o nana ɛwɔ ha asantuwa kasa fidie no nto asantuwa nana mesrɛw do nyankopɔn de ne srɛw mesrɛw sɛ deɛ baayɛ no nyinaa mede onyankopɔn ne dirim sɛ momfa nkyɛ me sɛ tiafoɔ bɔ ɔbɛyɛ o sɛm nam bɔ ɔbɛ sɛm nam yɛ dane o mesrɛ mo sɛ momfa nkyɛ me nti mede de me ma no sɛ so na ade ama maame so wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me ne yɛntena sɛ baakofoɔ no babrɛ nsia yɛ mo mma mesrɛ mo wae deɛ akɔdurɔ biaa deɛ apemɛdurɔ biaa mesrɛ mo de dwato yi so na ade akɔsi wo maame so wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me yɛntena sɛ baakofoɔ mma abrɛ nsia yɛ mma no yɛi yɛnkeka yɛ ho wae deɛ asie biaa mesrɛ sɛ mɛbo nkɔtɔdwe mɛsoma pa kyɛw mesrɛ kasa kyɛw maame mam wae Mame. Mepacho. Won't me mumani koto de mesro peja mu. Sorry, what mate. Yeah, Mr. Munyanja me wa. Munyanja me. Yes. We saw asem na ebeya tintinti mensu. Na de mo kan say. Na fule kola ho, ni kola ho. Tesi a wona na blessing with the doctor. Oh. Ewo kwada so ezi. Amen sane ya. The one number one me no work ase. Enti ni ade kurenti a baabi a wono phone we dey to baabi e wuti akura nso so bi a no de akosi so. Ti me ni nchen maka se bi a me de phone na ma no wo de nchen ka me de be man. So ahun. Sana msimi. Okay. Enti say Ma me pacho me mama nunsi. Me pacho. Ni na ni ye bona yepe. Oh. Me to no me asema mata de onu ni de me ya fa ho. Oh. Obo mo wan sem bia de me ye de me ya fa ho. Enti de me kan say me de me film me pa mo cho.
Yaso na enso ho amepamacho. Okay. Epamacho maybe be in child cool. Because you say my cousin before be ama me pakro na fra ne mfa nkosi abaya tenten. No question. Nti mepamacho me frɛ mo ani die. Kotode gu fam sɛ de nso de yɛ de. Egu fam. Me no na me mpɛsɛ asɛm ka bɛ san yɛ de akɔ. Ke ye fi asɛm. Ya ye ka ne fi. Na masa enipa ne sɛ de wɔ hwehwɛ no. Nti me frɛ mo sɛ ma yɛ ate asɛm bi ɛne hɔ. Mepamakyɛw a. Because me media dance sɛ ma yɛ de. Ma frɛ me. Because me na me mpɛsɛ ka mo bɛ san yɛ de akɔ hɔ. Ebi asɛm na san akɔ bi. Wɔn nso de wɔ hwehwɛ no no. Deɛ wo maame ɛpɛ sɛ wɔn mo yɛ no. Ɛwɔ sɛ wɔn mo ɛna wɔn ayɛ no. Asante. Say asɛmbiɛ no. Asɛmbiɛ no. Asante. Nyame nhyira wo paa sɛdeɛ wɔsi aka sesei. Asɛmbiɛ ne hɔ no. Wo nyame nhyira. Asante me de nyame de pamokyɛw ɛda mo ase wai. Me da mo ase paa nyame nhyira mo pa wɔnto mo nkɔnam. Na bransia ma no yɛntena fie hɔ saa. Wɔdom ani giem. Awurade nka mo nka yɛ mam sɛ baako fo ma. Amen. Wo ante Japan mu si de me suban esite. Me me ho adanse. Enipa na yesi be. Ntime we mu si de me fitin ntime afa na me be kan. Wo die. Me do ase pa. Wo die. Wo die ye ntwa so. Why? Nyame nhyira mo pa why? Nyame nhyira asante wa. Nyame nhyira mo pa. Yɛdase yɛsrɛ yɛka sa apɔmuden so de ma wo ba no sɛ wo nyame mpagya no why yɛdase nyame nhyira ya na wo de nkra no ama wo maame de ama yɛn pa yɛdase aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osai Chrome TV nti oba pa konadu menim sɛ sɛdeɛ first day no nkrɔfoɔ frɛ wo no mo ka kyerɛ wo bra na wo nti TV ho no and then so omobaye ne sa pepepe na o ma frɛ wa ka kyerɛ wo sɛ ɛne yɛsɛ ne japa ɛne ne ba no so aye maame ɛne me nua ba mo obibi a mo ka de atwa to ana yo sesi ade de me ka ne me da nyame ase sɛ asantoa ade atomo na wakɔkasa kyerɛ maame na yie atoa yie de me da nyankopɔ ase amen ti me sasa fa wurade so wo ma yɛ nyina nka bɔ mu de hyɛ maame kwadu eyam bia ne tiri mu ya otu yɛ ntimi sane sɛ ɛna dai on hu yɛ mɔbɔ no nyim firi ne tiri mu na yɛ nyina ntena hɔ sɛ baako fo ma yo me da senso next time on so mu hu na asema mama nka why mama mako yesu me da mo ase sɛ baaye Mwanti anka sa semweje mwana abakan wia. Monsa fanko no maso ye mu. Mama wa ba de wo ye hia no no efia som wie hia ye chembia. Na misram. Wo mama nkwatentin. Wo sram papa. Wo mama ho de nkwa wo mu. Samuji ye fe so. Me da mo se. Sara ni so asame ya de. Na mi jira me nanso me ba beta ase. Yo, that's Antoasi. Asante me dana se. Mimi aketua no. Me dana se so ba ka cha me sister mami. Me dana se pa. Sister cry yen kan cha no cry wate. Ai wate. Obi afre no cry bona man ye da. Enti wate. Ya wo wonu mu bia wonyin firi ne mu. Wayi. Matimi a take bold step yi de. Menim se wayi. Dana se pa dana se. Enti ya bom pa yen so ata machi se nyame ya adomo a na se wo chi no se da be na besa kokolebo no nyame manfidie ne nkekansi animu na wo muntumi enye wo pressure na hoto emrefie na enya awode fa hwe nkoda no ene o ma why okay eno kra de ya gi aseda ya bibia afri nyame mo ma pomodin ne hia ye di mo chi nyame nhyamo ya damas Timo faso dwenko amen Akoma 87.9 FM Onua TV Osai Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadie no no na wo hwe na wo tiase na akode okay message ni bi wo ho a den say metumi akan na sabre den say metumi akan na sabre nti mesra mu ada mo fa men ko ho
Okay, I'll say please listen to your mom and forgive your mom. She's still your mom. You cannot take someone as your mom. We know that you are in pain, but just forget and free your mind. She came to Onia TV to disgrace you, and she's still in Onia TV asking for forgiveness. So just forget. Okay. And your papa couldn't do obi message. Or say fat share. Now they are some chat. Now one fat share and share. Or no one a buy yet. Or no one soon have the sign with you. The man said, you know, that we are silly penny nada. Will be able to say, yeah, mamma, a japa, and then a ba mama. Ho, one more year, you. One more, just said me, who your men come for craft. Fachemio. A true for Fachemio. You want someone here, Fachemio. Pump coat, this will be man. Pastor Julius Akraba. Evan and Akraba. Message about okay. Pastor. Ghana de se fache na na mbeka. Ghana de abane se de fache na no bia beka. Nti na ebe dwato bi na akache nso mfanche. Na emu ansan ye dwato na America nya ne omaye wa hansa. Akowe we de asie awie. Ade mbebe ya na meka se eya de sua. On se wa bobe yi o. Ase obi din. Mako ye te ha no ho. Obi biara a owo bibia oye sa asem to na obetima fa obi amana twitwa age no eye ne din na edin ya da ba akopɛ ne de build hey papa hey ye the yes and the builder say din na say na asem to no fa fo no fa obi a nipa de betie no ko nipa nim say oye nipa papa asa nipa papa ye na ahye obi tirim no emfie bebre na bia nipa ne din na twitwa na say otesen. Now the one day I did the one in your when you say yeah now more fact so you pay for power and any basis say yeah why you be in your channel and one crata say me and I say one dance in your chest say war by phone here can you what in your how do you be a catcher and go for but so we any penty. What do you bet me? I say, say no, but no, and find no conclusion and find until you have an evidence. Yeah, there's always a cry. Kind of cry. I thought I need a debate, maybe a politics. I think I said, among evidence with you, Sasa. One real, Oba say will be deep crack. Yeah, and what brass, any panel. Oba will just send you no crown. No, I say no. Now, you're a pain. Woman na fam. I say okay say me say. Ono de we be ka say omunya ba ko na o ka chan say me de minim ne me ye. Me da minim ne me ye. Me so da minim ne ye. Me dwane me ko me ba me. Ya won ka de ko te ba e won bun ya. Man say de na o ye na aye na ya. Number of months na we say enya nsuo enya bibia no say wo asem mo de ato so no o be bre pa. Asem mo de ato so o be eno kuma eno kra ya de ketwa. Sa de chimbia o be bre pa. Eno chimbia be eno ya de ketwa. So ya wo no nyese bi o so pe wo. But ya wo na wo so di ato so no. Ono so be react sa. Nti ma we kuno mu de na esi na mo a mo tie ye no enya futu ma mo a. Mo ma mo so na mo de asem to obi so na emu hu ye. The man who's not the big town. Mauriam Fisse, Sampa Buana, Nipan Shim, and to wear some Shimbia, and watch you. We of us on the boss one and Canary Koya, Champion connection come back. Ah, then can cry. So the boss one I had a Koya. Never over patch wire. Maybe be a hammer. What is it? So I'm bullying you, Tempo. The better about a kind of Graniam and Akoma. Other callable for the Mayo. Because I didn't know the says has not a buy and says the boy for the class here. Sassing windy, ain't no way before the game. Sabi can go. What on the phone seal too? Now the offer Yaya Heko. Nanya Messi Callable for so much as say. Saturday by Uncle Qualibua, almost a munya man, we are say, oh, Casmo to this one, dancing, say, I'm pansa.
So you see, maybe you took for. Sassing way, I had dear, yeah, you come as a dear. It sounds like Pacho Mame, Nana me Pacho, I wish a penny me Pacho, Dr. Penny me Pacho, Sadi in Intino. You tied, you need to pop, it didn't be a Bassio Binaso. The beer Betty Binaso. And the media man, what's him here? Well, do you know dear? You bet Gatua. Now, any the Sueli Futu, ever my wounds are here. What do I do? Why are they? Never resume say I am pa and some I work to an amodia Juma because Sabres what to do Adriania. So no, because I hear Juma Nippon so baby and it's like, hey, as I say before, I require Nippon that's Hadana or neither the past on the better about you. And that's a sign one was small kind here. It was say will be, but no patcho. And then radio Juma, they be a cut off for Bensum. I die a story no, and then they will be a while. When say gonna be a bay for or bad that as Auntie said, maybe yes say sign to what damaging a way, but I know patcho on fan chow or the betcho. But Manina this year said next time because me mamma tea when you say I didn't know my as a master suspecting be come my patcho. But no, also almost yard in the cow almost so and their video almost ready to 2 or more. But I'm not over on the office and the and sa asem when I did my radio so near person being your mouth also yes so many panel so money can't drink sister no come on money be but more and I must say me ya bo be ye be to be anto ye mfa ho but also dey to na fe dey wo kodwa to a say woni ni one ebre I say woni ni one ebre so dey be make say mo mfa yawo and mfa mate and say obi o na din Bible say dimpa eye chahunya etu so be brebo one obi wa obi busema no ni bi o so say ko bo say for the pay ha say the be din say wa obi din ho bai na was so one day no jiri ni na go and no ko bo say amokra ya man because of us etete busem etete anamfom etete afiefiem etete mantamu ba mu yo ewia no makwa so dem ko pacho mama me say I don't make me say you will be one. Oh yeah, Nadia. You be too full. You be preachy. Who probably son so on fancho. Man, catch all. You only purpose our when your principle to the point say I'm no on forward that. So you're not just over from yes, suffer my power. Why not you say me Nadia being by ya on forward? Yeah. And the principle say one so he in one form. At some of four. We are on you are for sick. Billions for the sins of better than what they are. But media wants to declare no dear. What over fashion? And then you also for the preaching as catching confessor from one chair. Now, so person can say, Yamin swap on Grofu, we are so much or my command did to the point that on winning one fatter. And Yaman couldn't train me answer. What about who's a Sadio or Nadia? Now, so opportunity, my yet they be a opportunity comes but once. Yamin Shaw, some could know everything about it. This thing is spiritual. What will you gain if your fellow human is suffering like this? God have mercy. Amen. Marco, adepa ne maame. Mama, ne maame adepa. Ejapa. Eye. Se omo etu anamon. Na omo be pa achew. Obi wo ho kra wo se de etie bia mewu. Se me pa achew pa de. Ana me pia ba be ka asem we mu no kra de. De besi ensi. Ye woni pa bi wo ho a ade no wodi for pounds obebodua wo ho enso se de etie bia na ogire me ye no kro me si me de me nan hey no wodi ne nan pem ho na okom na wo ye dan na wo ye nsenkyere ni nyina no onyi obeginam aye sa ne ma nenso ono na aye de aye enso ene ye maame ne be ya sori se de etie bia o mbe sori aba be pa achew na ye sere wo mu omo di omo nsem ekokọ baabi o kwa aka no kre die sie ka die sese wo ka die sese wo ka no na wo ka ma ye ya beka bi aka ho unse ne asem a mo de baaye ada no de mo ka ye ka bi ka ho efri se de wo de baaye ne ye de ye ka enti se ne ha obi ba anka ye ya wo se de obesi dan asem beka kire ye no
enti nkene nka hwan biem na wo ba se nyame ne taa ye chi ya anka ye nka hwan mu ho na wo ba biem wo hwan ho na wo ba biem wo because nsem na wo de ba ye no enye no kora no a wo be ka kire ye no ne wo kan ye no ye ka yeso ye ka bi kan ho enti nkene enkade biem pa hwan mu ho na wo ba enti yesere mu wo de asem ne ko ba bia ka de asie ka de nipa na ye ka de de anka ho no mfa bi nka ho emfa bi nka ho candies de tia ne yenka ne saa na yen sori nko na ewiase ewiase no mpanimfo kan o sinke ye danke ye ntopunu mu anke se wugya wo pono ye de eto ho eye de ade nko na nipa na ebefa na nso nti ne ye da na ye de ya topunu ni mu no obi egu obi aware ye ade ya mehu boy bi mehu wo yire pa na woni abrantie bi na enam wo firi ni da mo pe ena apie wa fofun wa abrochire wonim se wo ba na ne kunu wa abrochire wonim ne number wonim ba makro na obesra no no na wa fofun wa abrochire no wa ka che ne kunu wo yire ejoman mesibra behwe se be me free ni dem akwa ne se oba be me free ni dem akwa ne se woba ne nsoso wunim be makora oba ne nche koye se wo ye ebusuani se wo ye ne sofo se wo ye ne die nti ni wiase wo nya damfo be me bia no wakeka begu wo ne yere awade ye se kim owie no adane ne ni brel no adane ne hokọ mese ba share insanse no wo chaton braba hebra esusu ne nam baby kura na asem na wo ka no enye no kura mese ba he hukunu mese na say meteke mo na sister bi afre na danfo bi be hwe hukunu braba yemfa nyamo de yemfa nyano be hwe hukunu me hu no ni ababa wa bi pa na afri eyi ho eba mese jayo wakojejiye gu ne so wakojejiye gu ne so no so temboi me kunu pie na no pakwa wo so woni ska nti sika kra me ne nkora ne bedidie no wanfa bia anto ho nyame be chia me kunu ka hye akoma yare a wo de ma no e de ma na yire e bi kura na girl na ye bi o de wo kunu pie no girl no na kototo ma wo kunu ono na kototo sa de no e ma wo kunu da bro wo kunu kura ka che ne se mesrawo ene de me ho kire me pa ene o se o ene ne me ko ha akodidi enti ene ne me sole me anya da ye nko ene o de ne ye de ewura ho ene okototo obi ma na wonim aso se sie ye wo kosia no wo fre ne yere ka kire na ma na dome no ye hwe ye ka se yi o ni ye hwe ne ye hunu ye yie ane ne o se obi tumi ye se hwe na me gina ho pe esu no ni ho tika sire wo twam kra na wote se obi ka se de obi sia ha na ni aka sam no se no gina ho na me gina ho pe me se me di me ni ko tua wi sia esa hene santem wo eni pe bi wo me se wo betumi se de obi sia kire asem nim esu nipa no na abresa ye ka na asem o sha sister e bi de bet she na wo de che no kra na koma ne honhom me see wo se wo bi kra akobodua eyi emre bi ase wo na da wo ka ase bi se ase lady bi to obi ade odan ne ka o si wagu nanimu ase obodua enya hwan onya de wo no abagu nanimu ase ba de o be free ma kwa asem ni ye onu free ade oba fiem o free ade o ton ne ma ya ton bi e na o de ba fie na nipa no free bi enti wo free bi no ache ontwi aka enti wo ba na che se de ono so de ne ma ba na bu afu e na wo gina fie na adan wagye ma ade dada na wontua e de ba asem ni ye enti woni ade ye wanka ba ye odan na watua na wo keka se ya na nipa gina wa wonim kumasi asetena kumasi fie asetena obi a pie ne de ye ni kakra behwe no ye de ni kakra behwe no okọ enti wo ba no me na wo gina ha egu mani mu asesa no wo behunu twen na wo behunu midu sika be ma na nso wo behunu me na wo begu mani mu ase no owie ye na okono ko bo ni dua
okobo ni dua no so de obegu n'animu ase ne enya no de ono eton every na eton na ade no oton na ade no enya no ewiase nyu de kwa me odifo so me say whom na kuta no wose wobegu n'animu ase ama eni nyina ba behwe ne so afra de ne wo behunu pa twen ampa so wo hunu ye wo ku ne ya na ku no so ne ho ye efe ne ho ye fe kama etu obi enim se no obi ehuna wo ho aye fe kama so wadeda no ena ne ho aye fe no na mo yadeda no ono se ono aso ye na obi se ha sister ne de we de hwe ne yi o wo se anwo etimi nya me hwe hwie ebetimi ayo bibi mesra mo te ka kire ne won hunu ye ne won tutu ha wanika na megina ho pe wunyina ho ye hwe yie ene bi na asie ne ye sister woni ahoto se wode wani pa be hunu no se de ye hunu ne ye o rebe ho adana ye hunu no ane nne no papa mabutu ha ane no mabutu ya adana ye hunu no no wo ye kama fa kama enyo na de eye me nwan kra se machine etimia asay 1.5 year wadi akonia ba times how 1.5 year machine no etimia asay enti o fa kire se ono nko a na ye be na ni operation na ono nko a na ye be na ni operation na machine no entumi nya adwuma mesra mo enya ade ma ne mmuru nipa enti ase so emma da bia wo se wo da wonim ye wo ka osode a wonim ye wo ka okwafu mo wonim ye wo ka we wo bedware a wonim ye wo ka enso oti asode dem enti yesra mo obi wo ha wo kwa asode na enso so utidi so mpa ye nko ana obo emu ne kwase ya enye ne bone na onwi akoma ye dem fonso eche na koma no esum bible akan ye osi bi wo esum ne bone edidi wo mo akoma ne wo mutiri mu nyina enti ye hwe ye hu yie na wo de asem oba mesra ka ne pepepe wunyina ho me hu ye me hu difference wo me da se ekrakoko na che nka no say oh Aden, thanks for your advice, may God bless you and bless you more. I say I really like that man of God who spoke right now. The way the man talk, I'm kind of that person. I don't want to drive somebody into pain. So if you drive me into pain all the rest of my life, you won't see me good. I'm kind of that person. We have to be good with everybody around us, even outside. No way to drive somebody into pain. Oh yeah, they are before me. So yeah. Papa, you be now so. Ama. Fache. Asem twa to so. Uko prison sa. Bone a nipa di no di nipa atum de. Enso ankobi na hunu. Ene asem no onim but wotimi apam ho kaba ne slit. E de ahye ni nuam. E de nipa bi da afiase sa asem twa to so. Sometimes they are you, Papa. Asem twa to so. Minimo bi a obi twa to no so sa. Ya ka asem ni nyina wiye. O se samo de mo kan wi. Moko. Memse me metua no so ka. Na de ya danfo no ye no. Ade ya danfo no tebia wo ko. Amanfo ko busa no se mesi metua no so ka. Woye tan. Mama, din say obi a building din pa na say mo na ye kan fo say obi a boni din wo ban na wo ba ya with the few minutes now they are saying it by the din say one can hwe kura no ye because your auntie so ngura se chire and as someone can go from a man to reverse it. And your cassette, I would shame now. Eduru baby now umpa. No reverse. Was in one box. A quart. Cecilia, power patch of cray. Ome tea in first.
Do was saying the best out here. I can say, say, Mamma is saying, young crew. So, maybe, Yantia no mona, middle to go to photo. Eddie, me deepia. We beat your brochura chain. Eddie, I blame you, so control no ukun wow. Na madam so na me nan na egu abonte wa musa ene hye ne mu eno ade ne ho eno wadi ni pawu akola no so semiampa wo bia wo beka jeze wo de ni kire ba bia jeze akola ne semi na so wuru ni sai na wo painting ni sa pam kabane slate e de hye nipa so wuru na say nipa wo yesa no wo hunto wiase da hunto because why you so be say obidi enti nyame say nipa na anya ohwe kura na mama sunsum nyame wo bia ne bofo a odi ama no ne nipa ne be jaache okura bofo na odi na chi no bofo bu ahomfa nche onu be di fi say wono ya asan na ma no so won hwe no so e na wo why you so be gu na nimase so onu jaa dia che okura na wo be che no Yabasra yeni a yehunu yene nso ye kanu poto na ya kanu ya wonfa wo ni o ya ori asem no ba eni ho se de obesi di aba no ni ye hwe ho kaba ni apoma hwe aha enti no se nipa no de ba no wan sisi wa kwan ye na wo de ba na akire wo kọ na asem bia ye wo de brani a de wo de ba sa na ye kanu wo je akia na abode akire titi ya hwe kwan ye fa so di asem tu nipa so da nyo bia de tim de bone che nyo bia ene nipa na egugu aso dem kwa mama yegugu okọ kwa bibi kitua bi si no aje won fa so baka se donya mebodua yegugu aso dem okwa wo fi ho na me no ayem se no kokọ ba bi foforo etimanya wa mi se ni yegugu aso dem nyina na yeso abofo ade na odidi ni dem on we ni ye anopa no ba bi no wanya anko no betena ho wanya ba bi amfa no he na me mfa nko Inti se mi di ejirejire mu ko sha so de ba so de betena mbesa na mba ye bibi kakra edi se ni pasa no hweye de wo de ye no no ofiri okọ woni ba bi okọ ti be sra mu mo ma nipa din enka ho de wo hunu ye no menka de wo hunu ye wo ka o ye ohwekura na enye yi pasa wo hunu ya be very careful. Papa de wo hunu kura turu be na fa ho atwam ko be wo hunu emfa wo ho a kawanu tum you don't go get back in ke insuru kawanu tum na kwa wani hura kawanu tum enya asembia ne yaka baby tum na kwa asembia for your safety for your safety chemu kwa asamu ma o ma chi yenu say yana kro body pasam woman wonyampe eno woman wonyampa ne menya wonyampe boy nyina na metumi aka me ko me gina okra nyina ka ba kokora me ko ye mfa me kro no dia fa onu kra na wo kan kra no e de ne de mama me dia fa no mama e de ne de mama ya ko twa ko jira mu obi timi jira mu anu age sotoro obi ba jira mu anu e dia ba po adai 2026 ye wumuru ye menka mind your own business. Osama, good afternoon, you and your team. Let's forgive each other so that God will heal us. Balamo Mbole, Solomon, or no, and the message way. Eba ya can kind Yamisha pa. Well, we'll be so one of the Osha ya pa. That's what something like a kaya one tia simple. Says one teaching. I say I wasn't translating, Mano. Was the trouble pa, but I struggle to understand most of what is said because my tree is very bad. Please, is it possible to provide a brief write-up in English while the show is ongoing? Okay. And the man did not who don't really understand you to follow the stories properly. And thank you. Go find a translator. I really like this show. This man make me laugh. Okay. Or say evangelist thank very much for reading my messages. May God bless you. Okay, Onyame inshallah papa.
medasi bebre o say go straight to the home casket shop wada wo bomodi ase na wodi hye bi ewu na opese wo ye ye no a wodi ma ka cho say yen stress ye ho bebre ewe ye ho afa na busu apa ne betra ka front na wo si no wo fa ha no wo koye why da say go straight to the home ti ye nya hye date ye de be ye ye no a ya ka nyina no ye de ahye wo no nsa so no wo be ye ye no bibia kaba e bia ma wodi an say ye no nsia abo na wa mo adaka ya wodi je wo sa abode no so ya ka nyina ombesa asese wonu nkonya tutu omo de ma na wo mo de ko omo ba bi enti ti contract je de be bibia hye go so efri no home ensa wonu nti eye aye simple go so efri no home wo kumasi asafo labor oni e ka de kokobot edan no ene hwe ne mu wuduru ho na hu omo a ye bi sankalato fre 0243 737457 0243 737457 and 0322 00621 0322 00621 your home sweet cereal legumes tombra we ede kama papa bi oduadofo ba won sa enka bi home sweet cereal legumes ni bi na wan kasa be hunu se ampa tombra no dɔɔso nanso ɛno de dɛdɛ mu dɛw paa na wonim se mam yɛ sapɛ na ayɛ yire de ɛno nti na anopa woyɛ na buhia no nyinaa no bɛdu obiara de kɔ adwuma ne school wobɛnya bi ato provision ne supermarket bi mu ɛyɛ frɛ 0246697358 0246697358 hepasco back capsules brɛboaboafoɔ ɛnɛ yɛnonom hepasco back capsules no na yɛmfa mo yɛ brɛboa no wɔ bae ɛmfiri yadewa ahodoɔ pii so emu na etumi aboa me yata apomuden mu aprepiata wobenya bi ato pharmacy ene e ba shop ye mo bomode ana efre 0557453579 0557453579 na ma wosanke pasco ba capsules no ebe 3p garlic mixture eno eya massage atumedro ye tu pressure ase wofu na ye kese stroke asthma anapokra se sugar no ekosoro wohia eye 3p garlic mixture one garlic ene ye aye ene ye natural plant juice ene aka ho edro ya fancy jaso ni ya fancy ya fancy eye natural eye 3p garlic mixture wonmo bi a pressure etete ne pa wo de man 3p enom na obeda wo ase wobenya bi ato pharmacy ne ba shop ye mo friend doctor e was 0248 928824 0248 928824 mami ma grow fine mo jedro grow fine wase mo jedro papa edro a wono mu a etumi ema wo grow fine no mia meti we grow fine empa me fie da esa ya na mama doctor abra me box na me yakwesi ho esa se me fiefo nyina da obia no be enu abi na me nom oba wo fiti kromu enye wo fi 40 years na ko tumi so fiti kromu no emu nsama ye basa wo nya grow fine wo da na dwo na wo ntumi na wo a wo ye adwuma wo gya ho enu na wo ye dididi o nti wo anu grow fine na doctor kase jai eja ho adwuma ya sister wo be ye da no mantu a obi be se oso wo gina ho enu nti wo nya grow fine mo jadru no ebi wanu mu atro a wo ntumi ne dia grow fine mo gya no entimi ne afrisa no ye nipadua no mo odia eye grow fine onom no na esiesie nipadua no eye pa wo benya bia to pharmacy and afa heba shop biembo frɛ Dr. Grofine was 0244 596532 0244 596532 emulated by supplement ye edu penny and the drum goes on here from Sabrato and you can take about pharmaceutical research center and you emulated by supplement in Abba who ye no eba boni pet abrebia na ye nipadua mu adwuma eyim adwuma enti se wo ye no fe no ya de kete no ubeyi ni nyina akwa nya emulate herbal supplement ne bi ko ba bi eto aduro bi apani fo be no miensa no pa miensa wia miensa nwumre eya fre 0555 610 592 0555 610 592 mama akwa ba bi emra Akoma 87.9 FM Onua TV na fe wo say Chrome TV na yebekọ na fe ya ne yenua manu bi akodi nkomo na eye enrechi na enrechi mu a good ma adwada no na ye ne yenua manu bi edi enkomo wa ha na cases egumi so dɔɔso din no dɔɔso pa na soso mekai edi no a se ba akode Mary metwa na se Janet se eno ano no that's it Mary and Janet and onom edi one papa eba ye na papa yi de mekai ene ejata onom de ne ba ye ne se omo nua mienu ene wonom papa ena echie na omo hwese de wo mu nua nom no
wɔn sukuu kurom wɔn abrabɔ mu no a wotumi sɛ daabi saa nkɔre ɛkora hɔ no a wɔn teɛ no ɛnyɛ adeɛ betumi abɔ wɔn nua no nti no nka wɔn ɛpɛ sɛ wɔn ne wɔn adeɛ tena na wɔn tete wɔn wɔ kurom wɔn kɔ sukuu wɔ kurom sɛ bɛyɛ a ebetumi aboa wɔn nom na sɛ wɔn papa si alata mɔmɔ da ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛte aseɛ na yɛne papa no di nkɔmɔ afidie no so yɛhyɛ sɛ yɛn nuanom yi nɔkwa wɔn pɔ mu nuanom yi edie nso maame ne papa bi ɛna ɛwɔ ba no ɛno nti no sɛ nka yade a maame no betumi esi nkete sɛ ampa mepɛ sɛ mehwɛ me mma na mo nso mo wɔ support ya na mo de support because mo ntimi ne mo papa ɛntwe bebree yɛnkɔ na yɛma wɔn mo akraba sɛ bra yɛtu wɔn mo fo no mo kɔɔyɛ no ɛdeɛn ɛna esi akyi Jane akraba na apɔmɔ te sɛ yɛda nyame ase ɛna no mo kɔɔyɛ ɛdeɛ na esi Pacho sedia yene mokae na yɛfrɛ me maame bɔ na mane timpacho se sia de me maame ankasa wɔ ha no Akoma FM 87.9 trust mama ya Pacho se sia yɛfrɛ me maame bɔ na mane se sia de me maame ankasa wɔ ha no se okay nti o maame ne Pacho me asepa minia Maame na apɔmɔ te sɛ adawoloma na obo ade adawoloma me ho ye pa. yɛda Kristo ase mpacho within Pacho me de nana ma isaba. nana ma esaba Pacho nana efrihine ne ba yɛ wie yi oh mi pacho mi pa bebi abehu mi ye akodie na me som na me kuro ni din de agrego Pacho na osuma kodie mi pacho okay nti nana ama na ɛwɔ ha sɛ sabre nti nana nano yɛne umai minuanom ahyia wɔ ha na yɛne mo edi nkɔmɔ ɛfa wɔ manketewa mmienu no ho ɛdeɛn na si ya ɛbra wo ne ukunu ntem tete yɛ no nkura no ekodi wɔ ne bɛma no ɛsan yo mama me da ase bebre enkwara de nyame no nukure ni me ne papa ni gya awale no enkwala no betena ekotena onuam ho baako wɔ nkran na baako soso ka akire nsusu wɔ onua ho wɔ kumase ha enti mi ankasa na mente apɔ awale gya na akyi no me yale ye pa nti na wɔ sɛ enkwala no eboa me nti wɔn bɛfa wɔ nuam no wɔn kɔtena na menim sɛ yawo sɛ die o na papa no kɔfa enkwala no do wɔn firi kɔfa de wɔn nkran no na ɔsa bɛfa de wɔ kumase ha na ɔde wɔn nyinaa bɛɛ kura na se wɔ etu omo do omba na me ma ho odi no fom ti no me yese ka me nka hwe ti kwara na yese omo behwe me tu omo bai bedu me chia seconds na papa ne to aso obai o se mo kamo se mo amesi a se de me disi kan be papa mo achi ni mo ani so wo ha no no na no kura nyame anu ni abai ma de wo pagya ho anu wo su na eja me so me hwe na me wulu adem ti ye ma ho me tipas oba ta ma wo me ma sebi o se me ye bai fokra na me dia no ensie ya seka sa America bi kura fifiri mo anso kwala nyina wo ho enti ha me kakra na sabi bia na me dibra soso wo no enti na ma he se ho tome to mo yesa me fa asem no nko wadwo e wo goso ti me de kodan wadwofo ti me de koye no ye kotena ase e kan na wadwofo no ka kire ne se wo se woni sika am ka kire se papa se woni sika de a wo ma no se de adu no man kasa beboa omunua nkuma no die say wa adwene kire wo say nam so nyankopon adawra me kura me ho ye sabi o na de obata ya na eni kwa fa so hwe ye ma ti mi amebo me ho modin ahwe nkwala no to o de oni sika fa me mama me na me yakasa me hwe me ma na omo so o mate o moda masepa nti o moto ma papa no o so wate enti no nkwala ne de obema o ma wo onua ne ho na kakra obenya no ono so de beboa na maame ne so obehwe na ade ekọ wadwo no saa na okwaji tum wo ho enti ebedu fie wie ye no osenkwasi afosa bio nyamo wadwofo na mbekire me nyansa nyamo na mo bekire me de menye sam na yale na me so me yale no efa ne gina ne so me yale ne fa gina ne so ono a wonim pa fa gina ne so pa na no kre pa o te ha meka wo yawe so se sia me ne wo ka sai
Babusuafo ani abre de still na mama me ho to me o be man o to yade ne ma wo na so e de wu chi ni wona de mi chi ni esi ame no ka se mama me nan ka me man kura ko mo ama ka me an meba me nan loko ye me ntimi nante nan 4 days no obi na hwe me ne watimi abe yi sa de na firi me nan 3 days me da sole me dan nim ne de ade abehye ko gya ne niema me panifo abehwe da fon so sesi awa mama me ho to me kura enkura ne ho nti ana awaligya ye no wajja na mana sona kuma na ha awaligya no so mfiri me pe me ofa me na me shapa na me yakola me hu be makura da no ofa me woni me awu nkola makoma kunsia na sabe ma wo de hwese de metie ene masai pa saa ye ka go da be makura wanyi lo ntimi ni na go wo hwe me hu a dodo anase me ye be ma so menya kopon wunyini mu kura mama ma se wa ma yale kura ha me so na me bo me ho mode ankasa mama me wo 42 I see na me wontem du hu me mana be ka se me nuane wo mo ti matra ne chia ne na wo san kwala isia wo ye wo so be kume o ti me frɛ me sister na me so sabi ahenie na me di no ntina me tuwa na mo kakra me ne ahemfo no kokɔ akiri ye ba otumfo a me ne wo mo ye kwa ha me ne wo mo me ko be dua na dudu me enu kra mama me ba fie me na ba bi da me nim bɔne e ba me kunu tirim wo se wo yeso me fa na chi e bi na oni ahemfo no ne nam ntino wo sura akire so wa hu mama me so sa adwene no eni me tirim ti yes ano wo so obekume no afrɛ me sisters obekunu nti me de ni nyina achi na me nsuro nse be ma me ne wa wu nsia de ti meku sa mama fe du ba bi no na me am ti hu say yes ameme otwe sekan na aduro so nko a eti ya na me frɛ me papa so e ye ohene wo asinfosu kurobo ye frɛ ho atwerebo ana ho na papa ye ohene me frɛ no no so said the tie bi on beba me bra pani so wo bo ase na omu nyina ye be hia mama kikikikikiri be ma ni hu asem a oka yes wo kumi a ka wakumi kwa me papa mo ka na mse me wale no be ma fa ni kwala bre na wu nsia de e de ntina sabi omi gya na kofa be ma foforo na me sa ne tenaye afi pepepepepe eja nyina ye bambofo ni nyame ti mi kompai bo mo se na hema wo kura ya de wo wachi sole me baby say so asmenya hwe me say na busuafo asmenya hwe edidi mu sa na sofo ba ko ka kire me say me ko ka kire me say me sise ni no aye so ogi timu a ene ne mra na mama me soma ni ye din na me sise ne wankọ a ene de besi na me bra no obo ase ne frɛ bra ba ko wo ho no committee ni ba ko no ka kire se hwe ye be fa ye sister ne de na ko ye de ne ko ne ko ba bi ne ye se be ma na ye na de mu nyina ma chi mu agum na be ma ne esuro ye o se ma boni dua o friends so say wasinso mienu de wachi ai atoani apepe so wa ye wo do ba na ye de apart from ono nko ama me fa ba ma bia wo na chi no say adai na se ka o ye ade kro be 2 years se na me dis asem oni na ka wo kume me suma adwene bia ni so enaja me papa mo sa ba biem to mo ba ye no na ye nyina ma ye kobe konfo ho eja kikiri konfo no hwe ni di no se abrante ufa akola ese no ohwa wosen wonum sa wo ire ye hema wosen ada na ugu ire hu fisa ma otimbe gira kuro ni fifiri tumi hu sa obi atimi ka hwenkire no musuro no sadie yo no wo akura nketuom no aye no ho gagai sa wo gira no ma okasa obom ha obete no no ho a to obi asuro no sadie mi ntimi hu misuma koye oba mabusuafo bi aso so hye da meme sa ti ba sa na konfo ne kom sa no se da bi abrantia wo boa wusi so mienu osi esuo bi da ye ho ye frɛ ne yaya o ye hia nkasa wonko gina yaya em emmo naked entutu nsa emfa hu wo hema ya wo mo ne dinda wo se ye nokure busum bi wo boase ye frɛ ne busum kwadu wo fa wo ba wei me so na me wantade bi pɛ na sampa etim tukwa ba bi a me wuro me ho anu ma fa hye me ba ne atwa ntade na no se wa fa me pant atwa ntade no afa me ntoma ne mu bi e de akogu bosom no so me so bi nim ho hwe ti sanya konfo na wo fa ma me hu niam akogu bosom so e wo boase bosom kwadu wase wonku wo hema wanku na wo mo ne dinda wo se no kure ensuo makoma akuku dam 9 ne nku abaye se apepe na kwadu na irana yaya wo dai ho kuro nu wo ho efre ho do wa kuro odi me hu niam akọ ho ti ho de ma me bufui se be ma
ma fa me kwala brem wona chese what send me life adwuma hia kro menhia wa mama anko school na sabi na de wodi me kwa akodu ni timani bre pa ya sabre nyina wonda so no wote dan ba na me ni nete da ba me no aduane ma ni di woda sa ayere sa me so me na mo achi ya sa sa de me nim ho hwe eti ba sa no ti bufu ho ana konfo so obedane to odane anenane ho ana obegu manim kotodwe na osena na hema mesrew se wa mie wakoma mu awukru no afom wo papa wagu ho fi na ohima bia susu kunu edidi mansuo nya bidi ti nsuo ni so buafu wukunu ahom beku no na ho ma mesreye na konfo no ye bibia dan ye bibia wi nti ebedu fia na papa se da bi obetum ago ye na de wo pe na me de me pe no me na me wo ba no se wo beje ni firi mi ho so afom wo kra wo se obemu amane wo ni tumi se wo betimi di na kobusum we ho di na kobusum we ho na ma papa gu awale no ti egu awale ni wieye no anche kra na okofa oba se awale so said the tian Mrs. Mintimi entina wo se ho nkuro nkuma mu nkoko adwuma ne ye mfuom Mrs. Nkwa mintimi nko na Mrs. Mifa ba ma no kra di ka kofa ba sa ene nyina ye te ho no ono no se wo humi a on pese obehume ene omo na kura ntrem wen omo no no ntrem wo fa ko no kro tena kura o watena kura na mesoso mi wo mi kurom asoso ni nyina achi no mama wa ma ne ho nto me kura eti wadofo ne yesa no ye bedi o se nyom ne be kire ni nyansa ti ba sa no obi etumi fo na na hema jai na hema boy no obekun wanya ka so obekun no nyahweye sa ma no munsuo kakra ma me mate aha ya Akoma 87.9 FM on your TV o Sacrum TV Akoma mo samchumedie no eno ena wo hwe na wotie no na ye ne na hema ena edi nkomo na no ye nuama no Mary ena fe eye Janet edi asamobai na omobai na chiefo nyina fra no omoka maame no na wo ho kwan se wotumi ne papa no esi again na oje ne ma asobatan na ohwe wo no ma de so ohwe na so wo mutena bia no emunya na che se ema no so support kakra mo de support yo maame no wo mo so aye ne sa na anibrenti ena na hema tutu ne na ye ne wo studio hase ya ye ne no edi enkomo no nti ye twa ye ho sema aba ye ba ye de aka beto aso obo me huye what sorrow dia so adan ene de mewie ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire Dr. Akosi adua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere se ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wo na je hepatitis award wo je bi wo America the UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye donton ebeko prostate se kompa ju ko bosso and all set it wo se ko to dwenu aye goso kra foko power specialist herbal hospital oh we drunk sa enye wenkwa osa ye de hodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes lebosum road just road filling station opposite engran kwabenya pokuyasi SCP kwantimpon so takrade anaje estate anaje MA primary school ehanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital your last stop Mido na den na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wabrɛ akos sɛnea mensa ne menam mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre wo ho na enwanwa ɛno a me free dwom bae na meka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture ba enti num bi ansa na wakoda me ho ya ne sɛ wada sɛ wanom 3p garlic mixture ɛma mogya edu mu afusane no ɛkyɛ yie natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ aha na no na madam Kofi po ka kyerɛ me sɛ work natural health for bi bidro bi omodi aba ye fe no 3p garlic mixture wo ko toje ne waposo na asori a wo complain no se wonum 3p a ebegya ne se hu edro yi enya ma pemfo ema wo ma wo manofo ananse nkwada wonya nyamfie dumienu FDA agi adwade nkratoyi yi atu 3p garlic mixture yi obenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinamu bokuma Obenya biwo, Misty Herbal, Kolinak Herbal, Apidang, Danny Herbal, any Angelos, Fred Piwak, 024-89-288-24, and 020-100-0021. Akoma FM.
Uzo won. Me pa. What you know you say ofa wa wo kekọ so. Ni nyina eye e Papsco herbal capsules. E bibiduro ni aye ne topa ye. Onuma no pa mienu, enwure mienu. Ne dwuma dia ne se eboa brebo no. E ma brebo no ye dwuma yi. Enuane ye di. Nsu aye nom ni nyina no. E ko ye mo a brebo no ne di hu dwuma yi. De e papa no na nipadua na fa. De enye papa no so no. Na ne so abesere ko. E ma nipadua enya nkoden. Adefu bi e ko nipadua mbia no. Eboa ayifu no gya no e ma besere ko bonchen. E no bo friend detoxification committee detoxification ya ni kasa mse casco eba center na ko fata adodi aba mbere meso mamba ko pe na no nya ho de bi unia o ko dosto bia o so pe e papsco eba cap obenya bi enti wani de nya de beso enti ko e ko pe bi to e pasco hey e papsco eba caps mi akroba kuma jimwadi yes enkoda a omo enya enfie eduminu entumi enumbi apefo anyone a wama mofan no for enso entumi enumbi FDA agi edwadie yi enkrato yi ato Midoriasi. Like say grow fine dear. I'm fine, Papa. Why food? Sell also grow fine. Why no me show crying. Hey, I worry for. Then the ammonia just here. Some way secret name. Aha, grow fine herbal tonic. Yeah, moja drum was so haba and buafu for ye pa. Yeah, the young can say cocoa and ashana ye. And see Muram. And was so dead. And to will be a wound to me now. Would that not cocoa? And I wouldn't send ya. Also, a new to a wound to me. A very papa so now. When I'm rare, we are doing a crabia. No, say to see. Afraid, what I want to me money say ye. One room grow fine with a drone of net, bony produce yes in year pa. Grow fine herbal tonic, a super. And to be a open Cassiamotuno for the trim. Oh, Kumasi as a Corimampo. Was some chemical all chemical shops. And you have been drilled up with beer with the moon. So open session for Sano Messi 0244 596532. And I say 0264 596532. Grow fine herbal tonic. Okay, me mama akwaba Nsem rakuma 87.9 FM na Fewonia TV or Sacrum TV akuma mu subjubedie no e na wo hwe na wutie no na ye na hima na edi enkomo afa ne ma mienu no ho na nana wo ma no mienu no baby a wo ne be ma ne tie Akoma FM 87.9 Kumasi and baby a wo ti no Akoma FM 87.9 Kumasi oh mama me nya kwa fisa na ire no ne me yaka papa no so ne me yaka timi ko hwe me ma no ala ne hia bibia no mu dimirika kekeki no ma babo amane seconds na no mo sa dimirika ko ade wo mo suro mo papa ne kokokoko fisa o so mo ba me nchen a obebu wo mo ade nya o ma me ma pa mama ni se aboso me nkron wo me ma menim tese ma me ma ne ma me nche kura na mukọ weje na enhihye ye be na omode egu ho ma no mukọ odofsu no sam na me ka se na ba ko wo Janet ho won kran na ba ko wo wo mu nua no na ono akasa ka kire wadwofo ne se ekwala no enwo mu nua ne ho no ono oniska ba no bisa so obenya sei eno so ono na ho adi betimi 1.2 bosome kwala no na omo se ye bisa ma me ne se ono ankasa babo no ho modin ahwe kwala no wagitum ti ebedu wie ye no na o se nya omo na be kire ni nyansa nti sika no kwa wona fa enko nti 1.2 no na on fama bacho dabi wa fa bi amada badada no so wo kasa no wo kasa wo send sika mo fa no ma ne send sika mama me se se akase wonsuro nyame obekase me ameti won ne ball me kwa wode me fa so no waye we ya mame mama ba kukura so ni me tini nyina mama me tini papa me bai won kwa to obi kru so e ma sabi wonyim poda me bai mama wonyim da mama ye na nyame ne yasum no mama nyame ne yasum no me bai won koto obi kru so de ye ne se me na mini ho Mrs. Asifosu e na me koe eti me wo ho na omo frɛ me sɛ me ba no sɛ ono kra na ebe ye me hene wa fa me bai sɛ wo wale odi ka wale ne yire ne nwo eti wo probi one ne be wo na me sɛ white me ba kitikiti we ti ho na me free ye krom ho na me ba ti bedu ye na me frɛ no bisa ne sɛ ti sɛ osema eye no kra na me kra na madam fu bi na eye sa de na me so wonu satam no kura me de mpese wudu no nya nu ho
Ti bi ma wo kwan. Nti boy no so ne papa no oyo ohene ni wuye na si anamu no. No wo ho. Na me de kwoto nanim. Se free sa da no me pese. Obafra me ba ni biem. Na ne papa ko pe nipa be pa me chew. So free ne ba no kro ma ne me ba no nyedai. Entra biem. Nti won ko school no okwanye mo ye. Mama sa me say wonye mo e. Papa no. Mama na no. Me say me ni ja wale no se na me sabi se munni me suban a ko bia gidi se ene ma ekoso no ye no kure. Oye timode fo na no so de okasa wa ha ma enya me kwa no ne me awo odi ka wu no obi we asa na obefa me asa na me machi okofa obi ne wo miensa ntie se okita nkwala 10 odo o ma ba asasi so na fa me de kura to nchen sa nkwala no so ofre mu ba ko wa ha mama beti nsem ekoso yes ba ko na atete no na me na mtete no ne ba no wo ba kro nkwa ne papa ho me nchen no wote na no nna me ba ha me frɛ no wo su papa wase ma de me papa ya wo no ya fa ni nyina manyame kura ni su ofun so na me se ya wo nya hwe wo fa pa bonta machi me kwa na munua mo ketwa mienu na aka ne de me sabi o krachi ni wo me fia me so me pe me tuo mama sabi o eni edisi ye nwura baabi ye nko badwom ade me ya ade pa manko school edu baabi a me ne wo kasa sese ekura no sabi me ya sabi woman for appointee ahimam mama me nim ade me du ho no na sabi me nya krachi ni bia na awura ba ni bia ntwera me ne mama last by me ma so nya sa ni machi na kra no ahwe mo school ni school bai wan fo bia so anto adwuma oh mama adwuma bai we samo kan nyina ba kumpo enim adwuma hia metimi aka fitira besitire me ba we ankasa no yale ahotutuo Akoma FM e wo ne so papa jakora no oni ahoden ti adwuma first one me sister na me sister no go so e na oje ne so one ne besua adwuma ti adwuma hia na machine ha no ta me kwala no so akasa agumi so ti ba sa na oja ye na okotena me sister je fre na esi on so go so e na esi ne sa de ne to adwuma mu one city papa no antwe me nim adwuma kro de me ba ne kotum ti wono ate a on kire tele ni kra o de ko ne ba ne ko ma ne se o kire na adwuma no won kire me wa ha but it's that time na nkra ne mienu de omo ho aba asem ya ye kan ne omo nua no mti se on first kan kokra se na tore bia Akoma FM 87.9 Kumasi. Oh mama me na me kokwa so me konkran ti mi so body ho adwuma na ye no wo ho ti mi sha body am de konkran sabi o say abetem no ye sha na ye kwa na ye de akoma nkwala no enkran no kura na ka ho sese na kura na ni na edin papa na ni na edin ayi obi ba kura kwa saba kura na se ho na ni edin pa na watimi atran nkran ho no me ma me kura meti ho no me ba no de oye no kura mi suro afiwe ya me no te he nyame amma ho de na matimi ama no 30 million se wonye na ofa nto na adwuma so Akoma FM 87.9 Kumasi. Yare se na obi twe sika na odi si osu a odi twitwa wa ye behunu sampa won na twitwa mra betumi ne nadi papa ye de wo odi wo fa baabi na yade no okun wa ye ne huhum asem wo police station osusu sasa nkrai ye je nkrai de maw papa yi on hawo bebre fa sa na ne ma ne ho mama ne ma de oye pa ese misumani abre ese ha meti amansa nyina station o ti sanna me ma no omo ho mo nyale o apart from sa ahotutuo na me kan ka kire no ono so bi wono so na de e ka eda ne de ne ho didi na me mani abre sabi wo ba ta maje me ma no na so ono ane ma so oye papa oye ma ne ho oye bone so oye ma ne ho kwala ne bi ho ka me ni so wono a me kura me tie se sia no kura me ho kire me kura ne ni so wono a nti ya busia fokra so ya ne wo bi a ye koka enti ha so ya mansa station omo nyina ntie papa no mama ma ba han me ne me ma ne de ma dawro ma mo frɛ na ye de ho hya ne se o se bibi ye sesi ya enim se wono a ma busia fo enim se wono a mansa nyina enim se wono a kwa de din be fashion wa kumi de na so kwa de be fashion emra ho Ghana me ma no so mi so bi pa mo bambo ene ahode se nyakopɔ ba bo mo ma tena asase so adi wo mo de na kra no so pɛ mo no tena de mo ne betina mama wo frɛ sesi akora nkwada no kwa mo so mo kon papa ho bi bisa ma me no se de te ono wo mo te no o mo ni ani gie ti wo mo nko se ebia wo wabushia bi kwa koshia ono na ya tena se aka no sa kwan ne so a eno no so wonte ase mama
Minyan sa mepe. Aha. Tiesi akra yegu so. Ya di asam na sa koda kro fufuro so wo ho hene. Aha. Sa koye be fa so asumdue beba. Bisa me se me to ma ho na masase wo. E ho na me di hima. Ho na enye ye. 87. Ana so si fa so tata me no. Se o si tata we no wo hu bia na fe eye ba na dwabo bi ba na bodi na na hema na ba no ho ya. Wo se ni ya na e twa ne suru mu o. Mama. Se wo so wan fa kwan papa so sam na wo de me ko abosom so no naka. Me wu ya. Se ka me ko. Ba free de nana. Me free ho kakra. Me free ho. So se ebebo akakra sa me ma sa no de wontumi predict wo mo da ko bi no okohia wo nko ana woni dua bi bo ti mu a ne no kra pa ma ti ese me nko akra mo ma me nko ame nanti fi se de ote no Akoma FM 87.9 Kumasi ba chawa ma se yakofa wo mo a onche na mo beta na mo pota mo niam no oh mama akura pa de kura keto mo de me ma ne ma bi amo ma wo mu nua no ho mehwe wo mo me jidi pa mama mama because ebo wa ye kwa omu yetu mu yetu na enehwe na fom omu be ko school ye kwa kofa wo mo sa no sede na koma esitie no wa hwe obeka se ye nya kofa wo mo pe wa hohoro ne nsa onfa sika ma se bibi sa ba mo betimi mama metimi mi asumdie na me pese ekwala no kwa benya ba bi omo so betena omo asumbadwe omo e fa sika sem kwa da mama me ni problem nya me nti be hwe omo papa wa fa sika ma me show omo mama ha me dabi me force wa wodi fa kwala no se omo ma kwala no kwa ma me nche na ha me omo ba me ni problem kwa mama nya me nti me hwe me ma nya me nti yeguso yebeye ho adwuma Currency Ventures Zahara enupa na yede aba no Zahara man capsules in the about Mr. Zahara G Mr. Wada Zahara G capsules no bomodi asa wonsa ebeke bi Dr. Moa ono ene wa Currency Ventures or this Akoma FM Abia meka me say enro ne de mebie ma no na meka no na wutu sampa onu mu a said ye tie bia no yade a wono ye no yade no entre ne padua no mo na ekọ enu ntiba sanka Zahara man capsules ne be hindi ma mixture and afa Zahara mixture no G capsules no bomodi an friend Dr. 0246 348334 0246 348334 Samens Vital Bar Mixture and the capsules again was say etoson with the answer obepe Samens Vital no ebe we and we rebi a wadena samba ye na what ya ne ne twetwe komo no Akoma FM 87.9 Kumasi waka was ye ya dro we yeah na se no kwasem obi a misana hwe na so hu na dro no wodi hu adanse Samens Vital Bar Mixture and the capsules no sciatica wa wotu ase no eya na eju rim no ye na aduro kese na be ma ode boss wa ma 2 minutes no adwo nkuruma no me se wada eye koko na ha wa wode Samens Vital Bar Mixture no capsules no bo mode na friend 0240 616061 0240 616061 baby eto no bia Samens Vital Bar Mixture no capsules no ubenya bi ato Akoma FM 87.9 Kumasi Kenya enunti ema weni no enum edumu a uwiase nyina bawiye ye bi bese ye wose bani be fra de kamaso nsi maintain some phone na se weni be fra pa de onua ehadwen nti ene weni no eye risirisi wo hwa de a unhu ni yie papa eya na eso kekaw eso aye utumni ade a ko aba clinic so for rasta Dr. 3 days obeshaw ama wankasa ohu ato onye operation wode aduane aduro na bema wo odi begu aduane e powder wonom no na eye wuti no mu adwuma prostate stroke hypertension oba wo fiti promu nsem aye bibie ho Akoma FM 87.9 Kumasi odi bomodi akọ aba clinic Kumasi kwanda so ye be main market no for 0541 565 199 0541 565-199. Me say, and me tonchia, se wunim obi a osa, e wane soa, me so. Bomodia ne pe haksa mesha, and the capsules no ebi emano, osa yadie no, nedra enono, eye osa tamfo, and unti manibinom, ubenya haksa mesha, and the capsules ato, baby a to a drubi, a friend 024023 8310 Akoma FM 87.9 Kumasi 10
Ena a power specialist about hospital. Dr. Akosia Eduaya Osebra. Awo and washe ne mu anema. Hepatitis B, C, and A. Fatty liver, ulcer, fibroid, kidney stones ne bi. Wodie a power specialist. Kone ko hu ye mame Dr. Akosia Eduaya. One-on-one, and then including kobo. SK no a ye free yade. Liver care abo brebo ho by. Jirika jiri a memedru. Omonum bia, omo ejina wa naso 24/7. Boy juma wabra wabre ho. Kumasi fe yese Busumchi Road, Eduaya Junction. For 0244 Akoma FM 87.9 Kumasi. 0244 544 422. Na ene wanoma ene enkomo. Eye Akoma 87.9 FM and afe Onia TV Akoma Nsem Jumedie no and a washa na fe wutie no. Mosi. Okay. Good afternoon. I've been through similar issues with my ex-husband. Or said yeah nana eken. Sabi ena nikunu dada nefemu, but now I'm free. Even my little daughter is 15 years, but I don't even know where she is. She also lied about me committing adultery, but now I'm free from him. Look at me now. I have Akoma FM 87.9 Kumasi. Na fe yene yetiefo akodi enkomo. 03 224 98035 03224 98035 and 0243 114497 0243 114497. Your first case, and I fake a cry. What's no way, no so no ube to me abba and okay. I say Marcos, please, can you please it for me the stories of Mame from Antua? You are the best, you and your crew. Okay, me da se papa. We didn't have 87.9 Kumasi. Hello, we me patch out lower with TV, no volume, no Mame. Why? We didn't baby akasa free. Marcos. Ejo so be me na. Hey, the road was shiny. Hey, my bad, I'm van chama. Ana bu ki zuwa kuma suna sajo da deputy secretary chana kwa. Marcos. Nema na tie bebre no. In fact, nema ni bi yakaka be sem papa. We need to know. We must say asem no ni na hyese. But bema kede 87 abale tie hu so ba no ntimi a boko so wo makoma ni bia. Entam na koma na bisu afọ no pa kana nema. But the who God say wa ase brother kilemtia wa kono kaya obai wa wo mpe wo so a unya no na o de say no kwanta o de na ma na say na me wa say wo jo say wo jo no omo power ne say we need to get wo jo for say wo ma charge be ma he nkola mo say wo mo jimi nchire de wo jo be o be ma say wo de jimi nchire be de na mo jai no na me bi yakaka be sem e ba na wo ma police for e tabiri no question no be tu so kwara o bo mu samra o ma o be nko Samran wakan. O de my memory me nua ba so and me twa me nua ba paper me take for time na Oba fefe fache. Fache. Vital Herbal Mixture any capsules again. Yeah, just so say to say we dey du pana nkomo e na ye ba bedi de bi ka cho say ye dre de say yes si yade ana say ya we woni padua ni mu bia e ya gan na wokoto anom amana tu usisi bramo no emu ya nyina e de afri ho ama wo oto asentiri no ya na emu twe wo no ana say onansoa e no onsansoa no a de bia ya na e ya wo mu no e ya gan no na wonom amaji e de afri ho e mema no titiru e mema no enam say sisi yade wo ho nti ama mo mema ye NCP ta moteta mama yire mo dance anu makofie ni nyina oto agan ne bi na mo no ma eyensuo ne to paye oto anu wage pre-care natural powder eno so e de account de bi aka to ye so to ya freye okwa wo so wo to agan uto wie ya na wa freye oka oya de ne kire ya na esi atro kwan pa obefa so obenu aduo no ye numbers no e 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 Emmanuel amoso moko afichira ya na muhunu amane no ebi die ya na eja ne ba bebre pa ya na ebro so emoja
mogya no sɛ tu bebree na boro so anaasɛ ntumi mma yie ne atwitwa si a ne nyinaa ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules agan no ɛne afei yɛ Prickle Natural Powder no ɛna wɔnom ama no asiesie wɔ maa yam wokɔ afikyire na nka bɔne de akyire anaasɛ candidiasis nso ɛna ayɛ wɔ ne nyinaa ɛyɛ agan no na wode nsuo no to payɛ no ɛka ho na afei wanonom aboa ama no ayi yadeɛ bi a ɛde afiri wo nipadua nim sɛ ɛwɔ akyi brɛmɔ no ɛna ɛmu tutu wɔ na ɛmu yɛ wo ya oyam ɛna wote sɛ na woyam ɛta yɛ wo ya odwo so tware na mu yɛ wo ya na so kɔ Johnson ntumi mɛyie wo da sɔre mprenu mprɛnsia dwo so ansa na ade akyea ne nyinaa ɛyɛ agan Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules ɛno na wokɔ akɔtɔ anom aboa ɛto yadeɛ ne nyinaa se ɛde afiri wo nipadua no mo nso akoko afifiri moto no a mokɔ agyanan so a ɛyɛ a na mokɔ boa pia bɛsensɛn hɔ na emogya wɔ mu no ne nyinaa ɛyɛ agan no na monom ama no to aseɛ ɛde ama yɛdro no ɛyɛ 100% natural ɛno nti na de bi ɛka fɔm asɛ kɔtɔ ɛyɛ agan ɛto se nipadua nim na ɛkɔ akɔkɔ yiyaw bia ɛde afiri wɔ yɛdɔ wo nti yɛdro no yɛatɔ pete Ghana hafa na baabia wokɔ abɛnya agan no bi na watɔ Tafoni Road Junction PF Pharmacy wɔ hɔ a baako ɛne dodoɔm wobɛnya bi na wo so watɔ Kolina Kebra wɔ Ashtown Habme ɛwɔ Asafo for the Men's ɛne Rock Pillar Herbal mu nyina keo ɛna ɔmo wɔ ɔmo du ɔmo dwuma nkranfo nyinaa ɛnkɔ Repass Ventures ɔkanhye Drugland bɛnya aduro no bi na matɔ Pena Herbal so wɔ Cape Coast Jeff Herbal ɛwɔ Mankasim Akobam Herbal ɛwɔ Nkɔkɔ ɛna Ja Herbal so ɛwɔ Goso na yɛ Prickle Natural Powder ne deɛ fa akoma yadeɛ ho bia sɛ wakoma no ɛbɔ periperi wankasa wote sɛ wakoma no entumi mmɔ yie wohumi a ensi so a ɛyɛ Prickle Natural Powder no ɛna wotɔ ɛde aka agan no ho ama na siesie wakoma no ɛde ama infacilities nso ɛhyɛ ne nyinaa wafɔ no amunya awadeɛ no mo no agan no na mo de Prickle no aka ho ɛbɛboa ama mo nyinaa mo nso ebedu afɛ sɛ na mo nya ba no bi ɛsa check wo mo na imbalances enti ma na mo fichi kɔ mo nyinaa mo hu nneɛma yie ne nyinaa agan no na wotɔ nsuo ne to payɛ na waje Prickle Natural Powder ne bi ɛde aka wo yɛ sɛ wotɔ afrɛ yɛn woka wo haw na yɛn nso atwerɛ kwan pa bɛfa so a obɛnom aduro no yɛ numbers no ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 na sɛ 0241 604 702 0241 604 702 ɛma na mo nso so ɛyɛ anasɛbɛ mo atenka timete kɔkora de friend sɛ low libido obi de kɔfo mo bi kora de ate akɔkora ma ne mɛma ne nyinaa ɛyɛ agan na wonom ɛbɛboa ma atenka no aba akɔnɔ betua akɔnɔ so ma bɛma no no agan no de ba na wɔ ban so de akɔnɔ no hyia no na ani gye abafi hɔ yɛse agan ne de adwuma ya no sɛ to se kɔ nipadua ne ma de yɛ yaw bia yɛtu ase de afi hɔ ama wo nso ho atumi atɔ pharmacy shop ɛne herbal shop ɛbɛn wɔ okɔ a wo so Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules oje to payɛ no na wagye nsuo na wagye Prickle Natural Powder no ɛnso bi ɛde aka ho utɔwie ya frɛ ofrɛ yɛn na waka wo haw no sɛ mdi kaka kyerɛw no na yɛn so yɛakyerɛ kwan pa obɛfa so a obɛnom aduro no yɛn numbers no bere twa to 0244 718 557 and as 0241 604 702 Semens Vital Herbal Mixture and capsules yeah just say agan yes eto say inshallah that's say Akoma 87.9 FM on your TV say Chrome TV afei so mama from for you we need baby akasa free. Good afternoon. Good afternoon Rapacho yanko we're from Kofi Mpesa Fitakwali. Kofi Mpesa Fitakwali. Rapacho yeti meti ho na me brɛ na so. 87.9 Kumasi. Nkɔmɔ no yɛ di metie bebree a metie program no. Na bɛka ma wobɛgya no try no ho asɛm kakra. Ade wabɛgya ntwerɛ no bi. Na akɛsɛ bebree. Na yɛhyɛ de bebree so wɔ deɛ ɛsi no mu. Sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛka asɛm akyerɛ obi ɛna yɛka asɛm ato obi so a yɛbɛhwɛ yɛ mu yie paa. Ɛne yɛ deɛ di kan. Na mɛsrɛ wone wabɛgyafo no we ama me anka me bɛgye program no yɛ fine 87.9 obi bɛka asɛm a yɛnya abɛgyafo no bɛbɛyɛ mmienu no mmiɛnsa yɛbɛyɛ hwehwɛmu ɛhu sɛ yɛ nokorɛ na ɔɔka anaa nyɛ nokorɛ because anyɛ saa sɛ de biara obi bɛbɛ abɛtwa ntorɔ sɛ yɛ adeɛ bi a ɛyɛ den a
Sejanya Obama no can one more smile bunny. That's a papa and what drinks there. We didn't baby akasa free. Yeah. That's all Captain Magoni in the Captain. Aku, Miss Repa, and then my brother Yasi. Who wants to go to 87.9 Kumasi. I will want for Yasu. Ah, them are they. The parents are coming as a or some to punish a man punishment. Because law. I'm not. We are not looking. No question, Pa. May I say, also thank you for your advice, Marco. Whatever you said is true. May God bless you from Mary Kay. Yeah, that's it. Hello. Hello. Mame Fadio Chacho, we didn't baby akasa free. Okay, me mamu enfa ensia me breno enya ayebe.